ale so still oda so didi matem eba obebo me ma me be ye nyina wa bra me nya no hwe nkola no so onhwe omo miensa no na ohwe omo miensa no okokochi omo canteen etem no ochi omo school fees e da omo me so me na me hwe mienu no okola no mo didi mo matali hye mu school bibia me na me hwe etu aho ka eti bibisi asem bis me friend na okola no bi yale na me friend no say omo het won ho nto ofa mra no me kokan ya odidi matem se me ye beyifo me ma me ye beyifo eti eba ne sama me che no me ma ye kokoka asem no say ye ka se sa dia ya won tua 100 cedis a week no de ma mienu pe won tua biem ayesa me wo ha na ofre me busua pani frɛ me sɛ ye de kosua ni ensa e de akoho ma ye kokoka asem no say me ma che no eti oso obebo me dua ekume ana mo kan ya mo hwa asam no kan ya no busua pani say saa dia ya ka wi anya wale sam ne ye beka ne mo nkwala na sam ne ye beka enti so dia police fo aka say ya on tua a week 100 cedi no on fa sika no on fa mra and so o dia ba to aso miensa pe on fa ba biem oba 40 cedis no the panu mienu o dia aka ho eno an o de ba ntanu tira me ne na ba ye din kan ene so obo ma me bayi nkura se na wa wade ni nkura se na ba wade ni nkura num ebra bayi ena sa ntokwa me bo ma me bayi ni ade no ehase no na ye tefan asemie ni ho na mo menyim last born ana wo fi adwuma ba bayi 2 months na menyim wo fi adwuma ba na o se na de tira nkola no ndwale omo na me se ye ade tie we bedwam na ma me se afe na me kura maba no no so ma afe na no wo fi kura maba nto no so ka se afe na maba nto nya abota bedwa no se wa hweke mi ye bibia na me ma me abedi mechi nto obegya ma wale ma me ma me awale me ana ye kokaka asam no wo ye kurom sofo bi kan ye me yetwa asam no so ma me bu kofon penufo no bi sa ne se adan aha no on pese obeba ha na no so ohwe nkwala no nti anya no nti na mpe no pese omo ba na ye ka asam no ma no twa ye nti asam na se ano no nti first no de na ye teka ma se bi enu okay na ebra obo wo ma me bayi no musama no fra ne panimfo anim se wase ni pon wawo ba egun sabe ni ba mu nsua ma aye kama no be fa na wade na abo ma me bayi no musama no e ma o kasa ni nyina so pa ne sen ye fra no panimfo anim mebuso panim ya kasa ono anim panimfo aka me so me panimfo aka ya ka na afedie abewie se ya stella o ken kan ya bayi no pen do se na obo ma me bayi de bayi 3 months enso 3 months kra en pen do se number of times obo ma me bayi se mia nkola no no mo ka asam kra o ka se mo na ye bayi mo na ye bayi fo ene nyino da so kan 2 months enso kra enso 2 months kra no kra wa ka bi because of madam fu bi ana me ne nam ana em so ko ka che ne se kan o kan champion fo no mu na madam fo ne se ono de nya ono no wo me nti me ma me wo afede obon be ye ma me ma me ko bisa na nti ayesa no ni penifo na ma me ko bo ma amane se na boy na ka e me ofre na onu bie na no ka se ma si be ye ni na aba ho ni na danfo no don pam mo fi won ko o kan ye be ye 2 months anso 2 months kra okay mami akwa ba biem kasa go mic ni mami se bibia boko wasi na tiwei ukoye wafrɛ omfrɛ wono nkasai okay obana kakakra wo so fa bi ka wona yenkɔ wase wona emusa no ɛna obɛkyerɛ bɛyie na obɛkyerɛ se ɛwɔ fie ha ɛde na wode aya bante ya da bia me ba no me de ba akopɛ menya ne hwe wo ma wale anua menim mo abikos na me frɛ me sɛ wawo nti ya ba ya ho ade wo asomdua bibia kama nipa de wo wale a wo mpɛ sika nipa na wo pɛ ano so me de ne ba akonti ya mencha de ne wonya bia ɛyɛ me de te esa no na wo no wo a me an me hwɛ no me ye ne bibia first one de wo no me ni ha etemienu mo ha miensa mo ha ne bibia ɛnan so na me kokwan so kofa na no na me nya so mato ya no an me ye ne bibia na to so 5 na I say wonyim besa beto ma ko me nim na me kufimpa mfante ba no no so ko dwom amantam nti obai na ade asa kakra na oba okasa se ade na nkolai wo mu ndwale wo mu no ye no so si abutre si anam so me fimfante ba si ana selaba nti yo behwe na medwale wo mu no wo mu aba asan me kutan ba ko nti bibia ne me kodi na chi nti obegya na wode na me ma wa no no sa na ade na wo kasa e kira me aho no man kasa kura na me konfante nti me konfante na asam na ye me ya na me de koma
na papa so saa de ntwe yi nti yem sensenti ko ebia na ma yini bibi nti a wo hwe won kasa na ye friend na wamba nti da asam command ne sister ne sister friend ma ne bae oba ye kaka asam na wo kasa wan kan yi kasagua kasamu no ma me ha wan kan yi na sofo no ka chende se saa de a ebia na ma me na ho na wo ba no wo mpe no so wombla ono na wo hwe nkwala na ye bibi anti ende bibi ama nka na ye tran e dia mtwa bibi aso ma ne kae me yo hwa anti mo hwa na eboye ya asafi a ekoye ye fie yi na makra me ba se me kono so ni efu na nyin dodo nti mama nko na me ndan nja me hwe no ma no wansa ye ni nipa de hin na hia to ka asa me je ma home ti hwa ono ye tete hwa no se ne tam apa ho nti ono akọ hospital akọhwe se abaye na wo ma na wo a na okoye nti mo hwa no frɛ me se ye se ne tam a ninti yamfa no no mankwama no ma yin suma ya akọdwo no me fra ba ma no se sala kọ hospital ni ye se yamfa no no mankwama no se wate eja mkotan na operation yi ba asum ye ni wiye ye da hwa ba ye na wotwe ansa ye hia me ya befie ono a didin mu nyanya ya befie nti ya wa na telephone say ya befie nti anche na ofiduma bae te me yesa me kofa me to ba ko na sala so wo sidan obobo tabodan wa asuro baby oho na ototo nam nti ode ayi tabodan ba kwa adankro ba kwa him ti aho na me da me ye bibia so ne saa de ma be de me kofa me to ba ko na me fambla na me ma hwe na wonya kwa ye hodu nti me kwa ye bae na ase wo ne ba ma ne hyeda me di an konkon ka anene kasa na me tse se me be kasa na ma me wa ye odan na me ame pie ho me ko me ka tense na nyima adan na obi asese efi hospital ba na wo na wo yire kasa sa wan kasa me sa so se pie wuchi ho asa me ka kire wo wunya bebi mfa wo na nsi na mama ye odan o se me se pie so wo se mo pina me kan kire beifo wo na me yire ada ya yo na operation beifo so wo sama me na me difo kwa na nya mia na me se sa no de ho de ya nkoho ma fa ncha no okay so no be yada o se me na se ne kan so me na wo ada wo sunsun ya ye na operation sa na ho de ma fa ncha no nti me hwe de me ba ne ye na afi na ofi awo na me se wonjan ma na nkasa bebe na mujante no mujantu no okay te me am kasa me ne twa so friend ma me friend me sister na me kacha me se me sister friend me se ne ma me akacha ne se wakacha me se me makuma asasa aha na mabata mi ana ba na obedi matam na me sa no wakacha ne ban se wondi matam ana eye mate na ewo mu anti ma me no wote asam no na obaye na mfa akasa ne kacha ne opa amacha on sister bi won me di asam no sister say me am ha na oba no obedi ma me na atam wa ase nti saa de a ma oba no won ne nkasa no se opa acho na me se saa de e be kofie nti me hwe de ye no a me ma me bi wo pam so na ye fra no awofa no wofa ba ko ha se wo mo bai wo pam so me kwa de asem ko si so ne de ya was me nyi nipa kwa so obo ba ye sa nyi nipa kwa nti me ma me ka chense won gi no mfum ntum ne anhwe ne nka bi o si da bi ye fon ko fie ne ma me ye nipa sene me ne de asem ko fie nti ye ko fie no na ye de asem ko si so ye bisa me se me anye na sene me o si me be fon to won ko pe we ma me na one ne nya ase nti me de me nim no ne ye tu so na mebe aba papa ye panyin waka chende se ankwala na omko school na se asese okon wateten se be ma na okọ na panyin ka chende se okọ de a onko hwe na dwuma onko hwe no nkwala na si me ba ye de tete wa atabidi die de bia me no na mebe ya fra me se no kunu abedi na tama ka chende se me ye beifo de bia ni yamfa ni na nto nchen last year na mo tama wone ne ba ka asam se de ba asemo wakachensa mimi tetama mimi bo ashawo mi ade won hwan kwala no wasi na saka asasa no chesa obo ashawo mimi tetama bo ashawo na me kwa we kwa papa no kwa mkodi na me de share no okwa ya dan mkodi na me de share we papa okay na me makotetama me bo ashawo mi makotetama bo ashawo na wie na osanfa me so ma me na ba koton aba kontokwa wodwom ma me na ka tensa me nkosankosa nta amanfo kwa tia ma me no wodwom na me semate taya sa na me me bai me hwana ma me pene frem say ne kunu ne de snap no kosia aba say me ba na chi no nti okobo no dua wa ye krom
no bi odi na ba ha so kuma san antoa so akobɔ no dua adan nta wa na me fa me bebe san sen yɛsɛ okun se okobɔ dua wo yɛnde no so odi matamatam de ya na me de no kɔ se me ya hya wo na me de no kɔ police ensam no na wo twetwe me wo bɛka bebre nti ye bɛyi ni point na enya kwan akɔ wase ho na wono so anya kwan yi ne ho anom eti ese amoye mienu na mo aba wan kasa wo charge a wo de bɔ wase ene de ban se wo se me ye beifuo nti beifuo no de bɔ me no me mente ase san kwala no no wo no se mekubi anasa ma ye no bibia wonka na yehu ana me de ba na na tiata so mienu so kwala no wonte no ho mfa kwala no san kwala na asam de nkanya wasam na ayamasam se me am ye adwuma hwa won munti ayamasam san no de no ntina wo bai wa ha sei meboa aha no ntina wo bai wa ha sei okay yankwa no ba na akwa ba yenua bibi aboko de kasa gu mic num ne kasa mema mu mama obo adada wo ma ye sure se wo bo wase ba yi na nye tone we na ade bo ne ba yi wa bo ne ba yi ojo mu ne bayi umo ne ba yi okay nti nsema mo aka ne nyina wa no ye ne se wo ne oba na setade ne ko so a wo se maami na hyentam a wo gu wa wade no mama setabo mama etiefo ni a mama no etiepa bako ifi se obai me ke hye no fante me koyie na madam for sino mu oba no na me to madam for me se oba no an wore ya manage no so wate e ka kema bibia eye so ma twinjina me hwe se o se ka engagement no fante ye yuwi Akoma FM 87.9 Kumasi for the Assemblies of God me yo baiti ni yatem fante ni tam me ye adwuma me ya mechanic me ye adwuma for engineer me yin na ti ife wa so no mete boni bia ansi afa ye funu first ye funu na ye din ai asamo anko woda bacho me kase no ya twi ni me sheda anya ya tepa de o ka twi ni fante no me ho so kakra so ntin enya hwe home na yini makoma ye beti ni nyina se aya din me from mami me din ka me frɛ masa ba ko bi wo nyi esi wo fa ne sister am kuma sese esi Akoma FM 87.9 Kumasi aya den pra da me na me din kana afra masa ba sa ne ba no awu ma yedi masa ba sa baba ndo wamba no de akona yedi da masa no wo nyi esi no pase wo baba ko pe na se o situation mo wa se bra no a be feel wa wamba da masa no wo nyi esi pase mi amamra me se memba na mutuka mutopetro me fere ka ni shaka de po isim ni kama mama me onfante yati no kwa mama so okona nkaba 12 apostles hana kwa nkaba me mama okay okre Akoma FM 87.9 Kumasi so no aye ni ho adwuma me yati no kwa hospital ba wo na ayede na ni sikedi me sense kapa na so sabi yimpa no hia omi omu ana adewe nsa ka fama de ba otosumi enu no so meteno otosumi enu he ni GNC omo ye ndien GNC okay janye otosumi ensa me hwe no GNC la first one betu conference no yanko power ba we second one man fana ko he GNC third one nsa me di shaka me betu conference so akwa we ni hia mama me kuya ni hia mama masi me frɛ na wan bada nti me ti yo masi ni pa sɛ ayo ban chama me yi no paka cha sa te sɛ mama me pa te betumi ayɛ sa sa ba kan ko la sɛ mama me pa te betumi ayɛ sa menyam wo baba ko pɛ na menyam o yiri na ka sa asɛm okay kasa gu mic no mama sɛ betumi aka no ko la me yi na kasa nti me ti yo wo masi ba ma na masi ba hu sɛ sabe wo na wo yɛ ba ma wo dina akɔ divoa sɛ bo bibia sa je no kon mombra ni ya fa enije ni ya fa so akora wan ya ta Akoma FM 87.9 Kumasi mama me hwe ya wo 4 no boni bia ansi oto ba enum no na Mr. Staketi waso no so na wu ma yedi to aso ma me be me na to aso Mr. Staketi no so na wu ma yedi no so be no operation na me from ma me say si ade esi ni na ye ba ya na o say se se Mr. Staketi no so na wu ma yedi ntoni ntumi yi nta saa dia na maame abade a
nyama no maame mbre kumasi nyama no maame mbre kumasi FM 87.9 na maame ayi no maame ka se Akoma FM 87.9 Kumasi yetete ho o sense onyima I want it to him a one and I say oh jamasi aba and a cop and a bar and a cop a bar and a cop to the fiti or one of Massina may you catch him say the way you know so would the PRC substitute Mombre no bet or bet it's over mammy so a gusso so the way you're not fanting away. Akoma FM 87.9 Kumasi. O yiri nafie. Yiri nafie. Ya popo first na maseba no na menye na da. Na nya ya da. Maseba no na adana ya one room na balanda wani. The first one oben na nya na da. Second one oben na no do ada balanda nim. Owe. Mami. Adana atu. Abadu bibi na mat information on fan say me hwe me ye no. Me na na ye tuma na hwe. Dapon. Yankopon de no bofo ye bofo pa. Some sora ye di no. Me sora me yimi ni nkomo wo. Be di so me sora ye di me sora ye di no. Mo ko sora ya. Masi na nani atete windows no. Hey! Hey! No. Meba nyabotre. What say? Masi. By microphone or hair, brawanim. Na adan no sit down here one room. Adan here one room. And a veranda. Ewanimu. Be support. Ewanimu. It was another porch no. Aboneta man at the porch. Or that porch no. And I wone we yire no ma no. Moda room no more dining room. Eti na enkra no dodo ayi say. Na enkra no. Saba na enkra no say. Wa se ba na wa wo fo awie dada. Ma wo fo na awie dada. Okay. Eti wo se na mo ya da na wa se beta mpamam. Oh. Yeti nkoma sa de na taye no mehu. Sa. Esense ma ohwanam masiketa no. Me maami keto owo ne nchen wo second year wo ye adwuma. Nche ohwan no wa fra mi. Na da na wo so wonye obate na wo so la 10 cities. Na wo ba akohoma. Da bi me ba ye baba akohoma 10 cities no so na pesa me hu se. Me pesa e bia ba te sa wo ka bibia mo asema ye de. Na anadwo wo si anadwo. Wo ne wo yiri hyedem. Ena wase so da porch ho. Ena wo ti wani. Ena wo se wase nani ata window no. Me pie nani. Wo ta window no. Na bo ba say. Pacho no mfa say be 1 to 2 no mu. Da suom. Etu hwa na wase de na no wo pa. Anadwo 1 to 2. Na wo de nani ata mpom de na no wo pe. Ina pemfo say ye din kwama say dia sabi oba de odi de tai be din kwamo afa na asiti ma na afa bibi ma say ani say ante satam fo mu senti a etumi ye saade no ina Akoma de menti asa so sasa do me yete na wo ba se na wutumi wodon woni 2 o'clock wodi woni betua we know so na menti ase me so hwa na de na maami penti at 2 o'clock na water ayi mentumi nchire senti a opia che ni hia na chini ye fo nchoso mfanye yi nta ho na me ka chen sesi a omobo eyi wo bebi atoto na mo na mase no anka ka apafo na wo ye adwuma no wonka da ho oh wo ye ko hwi papa ayo ko hwi papa anyan be bonsam asew hwemanim mami ansa kamera bu na wutie ya wo boba ye yo asem ni ho ampane fo se asem si na danse ni ho a ye hwa asem ni bia na eyi adanse sese ba ye wusu bo ni bio okay twaso ja ayasa no obobo antabo den wo bebi ototo na na ja se na ni na ya na wo de tentokua mu hwemu anadwo no eti na ma wo yire okay obobo eyi sanka akada ho na nya ho ototo na mo ho nya no
Okay. Apaso. Akoma FM 87.9 Kumasi. One Manta Fre was a can say, ah, Massy Baha. And I think, ya what is some abba? Ya what is some abba? Now then, where ye your pa? And I said, at the beginning to me some, and I sound on permanent. I started I check. I put my motitano. I check. Satan, me uncle Ponder. The two Antoma, me Okay. Not a cadet. A honor. Niha nature the chosen. The fair one, the uni supernassasa. And the fear. And the true dry. FM And the true dollar to so. 87.9 Kumasi. Me pay you. And you're sorry, I'm much ya. And I mean, my sorry. Uncle our phone. Me and son, me dear John. You didn't tell my son, me to chew dry. Me to chew dollar to some yapalan. And some will jump around somebody to come to walk to school. And the fear. Or buy you. I was said, up in Chairman from Mumbai. My minute and I saw home. You go buy a 10. And what the Sa any album. What the and our banner in relation to make a car and I say with Jay. Or wait about Mamma Million. On the Cossian Jimmy Fee. Akoma FM 87.9 Kumasi. Minkasa. Me don't call an if school now, Bana. Operation Colano per John Colano. Tabby. A John Colano. A Johnny Son. What you be beyond the Lucy, what you be beyond at our own mammy, and then the mammy can also. Oh, yes, make a car, jump. Me in the Casana, said, no, I just. You didn't sound a car. Your grandfancy. As I am to qua, you don't call an alba. And Wadama won't share the microphone. As I said, there was Yatana baby a microphone, one and one Emma, Emu, and now Emma Bush. Hi, Akoma 87.9 on your TV. Ashom Akoma Munsam and Yaguswaya day as some way. Eti, aha, Twasho Emma. Jawa, and to qua, that could be filled my bain. A journey and your journey. What's so many say? Be a phone, but one. The pep Moko. Okay. Who know my crumb for some disease? If Johnny not the one wants why Moko, we bet in Madame much of some year, never running. If you put a much of my son with John Carney, I could school him. No, but running to some culture jazz. Akoma FM A Johnny so young, what I am with the and one cast out in the year, my thing. The one cast I will be Pemoko, dear. But I can't buy. But the car not from to say, it Genesis so on quality. Or buy what you ever draw some more front wall. Or I be carry see the possum. Carry see the possum. Or buy not draw some into me, Jim. Some cousin will be a gate to saw. One of them the gate above gate of Obama. Or buy not from on your baby near from the surgeon. And Penasa. Oh no, or was some mammy point out sorry, no bush of Benjamin. My minutes walk, none of Banner. Why draw some kind of front door? Kumasi. Nche ni nua ba ko mi se bia mo bon ni nua no ase bia yima je no so mi mba no me wo na ekọ ye ekọ mi be ya wo nani nche me sam wona da nche bon po de mo mba ne da me sabio me ho so ntimi wo kokakra nche sam ye pa de mi wo sam bo de mo na ma no de wo ye bibi da ma no de batia ya wo to ne ho ana satia na atia no. So ya dear bina on ya na say bia why ya dear bina de ne ye na me kasa so mami we be say ya na koso ye the way me bia mani da ba hwa no onu ahu se mi bofu ehu se mi bofu nte obegye ya to so ha ya ko mfante ya ko ekedias ya ko no so maso be ma no so fi bi o ya hwa asam no ma me ni nua no akom ma pam ko fu bi anko ka cha ma me ni so we ye awole sam me ye no so be wo gya me pese abusuan no bi abe ja ma me ni nua kan che obi a na ya ko ya kusum ya ka sha ya ka asam na ma mi on masi on pinu kra oho no so fu ka so fu 87.9 so bi an say men pa ni cho oho na me ka say ne ba ya de no kedi na chi oho ni de wan kani na me so mate no go chapa ni so e di data mi
makasa ade wo se mpacho a chapana na wo se de fina da ya nta na mpo ni nia aka cha na de so wa won ni ya ase a mbi mi ni ba ya ase na kwai ai ni ka ya ase wa na wo won ai ni ka ya ase ami dia akoso no ka cha oba no se adan na oba won ni na ba mi page ma ba tika na mas pada ka no ko hukin nje ko hukin ka ni ti free na fa wo na so na wo to fo ma nke be say what eti brawanim mami wa bɔ ne bɛyie ana wo mɔ ne bɛyie wo mɔ ne bɛyie wo mɔ wasi bɛyie wo nka sɛ wɔ bɛyifo da na wate sɛ mami aka ɛwɔ baabi sɛ wabɔ ne bɛyie yɛyi ha firi mu a ɔno deɛ mate ɔno ntɛmɛ kama de besi so kasi so nta yɛ saa na ɛyɛ yi bɛka kyɛn sɛ saa deɛ sɛ no saa na wɔbɛyɛ adwane ma wiyam de wia wiyam bɛyɛ adwane sɔre a baba moto ma dwane yɛ di to akɔma to nkɔla na yɛ wɔ dwane ho wɔ dwane ho di me ba ma tabo nte dwane ɛsɛ sɛ de wia ma yi twop na ma to akɔma bɔtɔ na me di ta wiyam aba me yɛ de saa deɛ de me yɛ na sɛ ntɛmɛ yɛ ne saa ɔkɔ hospital ni sika kɔmɛ ni ya sɛ no yɛ ka asam ne ɛde fie bia me yansa efu na na fie ife wura so kuma sa bonten wo so le po ji chuo ka wo ji chuo ya so wo ndumi mpa wo maami wo ho maami ni ho de ayin to na no so wo ho ni pa ma ba me yansa to wo ndumi ansole ba ko po me te chuo ba me be ma te chuo dwa ibo te chuo to na te so me nya akola no ni ma se le dwa no akola no me yansa no ma hwe pa yi dira ko no wa hwe school ba sa de wa ko school wo pro ma sa de wa ba me be so dwa no so me di so no so awo ko hwe nda ma me ye din wo kwa awo boso a ana pa me di chop na to sa na mi fi ho mo kwa duma na awo kan na sa awo kan a mi be ma no die na wo sa wo ase wo ye wa anya hwe wo de sha wa sese okura kra mi fi aduma ba ye wo de okura fi school ba mo ko me po to tunam na mi yiri ho ma se keswa ba cha mi yiri wa hi asa wo ko aduma na wo kwa to hospital 87.9 Kumasi asa de na vete ma wala ko na se bibie sa asawon sha ka wie na sa oba no awa kana mo wo duma fram na dia ma yire muntika wa fram na ho no me fram me maami me fram ankenum me fram ya sofi asa me sra bebi ogina no oyede nti ye ho mpaibo enye adwuma nti me imagine for some friend asa no an bo na sa na ko hospital na me ba ma me nyine nyimi na so wan fogu am wan fram na me tu phone Akoma FM 87.9 Kumasi Michel ayo wona amachewa nda wona esa apo ne wunwanom je opa na haban yo ati na ma yele wa hin me mi sa me choble 30 minutes hono me fam ira wan fa phone be 30 minutes ma fam yele na fa phone fa phone hey me from ayo wona amachewa nda wona ka tele esa apo na wunwanom je opa na haban no me plan work away yo mate we have a fair so people am there but from no busu afo am do so me bi agina na yet ya won pe de busua de be ai sa won from na doctor na ka cha so we operation one from because of the what the immunity won to be am from what mo na mo doctor na from but this is how operate we no se se ade na wo be ye wo si wo na brema wo na wo pasani na we say when here sika wo mi san adwuma na yere wo sika ho se se ankwala no me yi wo go fie wo ntumi nje ankwala no ho mba nta bi a wo ma asam no me ya mata na wan san na ka ten na doctor so mi so na mi so mama kwa so wo operation Akoma FM 87.9 Kumasi Kumasi ya 10 to ayi goyin na fi masina afre ntamna fa phone mpo na ma fe na ko prado pa yewi na prado da ba sin na me yiri mo fa na mba yo ya de mias e de gugusu am ti chore shot de gugusu embira so sa wo do bayi sikano mentumi ntweni ha aka 3.5
na maka chance saa de ni sika na ye adwuma no mfa bi ntua popo bo ba start adwuma Akoma FM 87.9 Kumasi mse me ko adwuma aba obeyi ni 10 o'clock the motor car wa fan 9 na misim esense na go show wa agogo nti if you fantin with Taliban so me nsim ntama me ba ja che promotion abayirim to be 9 mudu agogo me from yira asena ma me afa drop it na be fi na dia so pa na se ho pa me for me me sa me chi me the car is attending ko ko hen kwara mo kun school it won't be fi because how you feel me fi ana me from me sra me ta se me a che wo ba papa wadan fu bi nchanda awo kwa mo na me se yenjina nkran tutunkran ja beba o se ma ba me hu ni na mo akwa ba akwara no so bi ntum na asa no ko mo bi ho ye di ichoso be fie kwala no botumase na ni nuanu mo nya bogo wanua mo wasi fufuro a wo didi owie mo ka cha oba no ko pe su je aba me dwanu nzi oba no so me yin won komo so me yin ka se dwanu so do mo se sia o so do mo echi no dwanu namba me so oba kasa me sra me pese se sia wo yin operation ni wo ka da wo yanko bi ko nchan wo kwa mo na do amacha waba wo bo jere nkwara no na ko school me se be ma me to wa somebody ken aye me yin ku so ye ke yon konta pa mu yan se kuran me she de me so me she box set na me de ta ko me ma pa na ka me na so Namase. Wajeja bibi egu ahu. Eframa fa de sira ho fa na ade ho. Okay. Masia wo hu. Wasi bare ho. Nje wo hu nje no me se box set wo ba wa mo ko me yi ne she de be ka sam. Hey. Baxa na ade hin bia de chemo anasa de ho adagadaga ni bia. Oh, de chimo bia. Se yo ko hwin da ma. De chimo bia. Dia chiro so dia na boko fie wa ni mo fan. Na mo ka che de. No pa ne cho. An kan cho ma me so mpie. Opie nyama yeye no mo wanda ba so ma bompo ne yaka so ma o dia miditi wie na yaka na meti ase na so ko akafo ma miditi wie no we na po chop na ma me chop ni po no ma ye baba ho nya botre be bisa no ye be bisa no nya botre dia ho so me ye bi po na master na ma dem tena aya afuji so ma me ye wa yi baka wa aso na me ye ka so ma wo be bie wo mo kokoko na wo so sha boxer Mr. Boxer de chimu ni bia tentan ni bia eja wadwo oh me see me na mo ka che so be ei ase bi mpie me tira akonwa akoda na ma se no to ba mo so oba akonwa nim ana boxer ni nyina ayi boxer na mo ka che say ma me ka che wo ma me se mpie de aye na she wo ka che mpie de mo ka che hospital no wo na ma che na nya ayi wo ne sa ko na nya no nua no wa nya no wa operation na mo sa wait the mama will reply. What can hospital? What can 2 times? What about say your behind ya. Okay, madam. Kagu Mike no na wo case pa. Madam. Sasabu me you want for. Mama me na sure. Na so wan your operation. Na so ba akopia. Na wo ba. Na wo your operation ah. I hear to we. So we buo jeja man wo bua asam kan etiefo njaje mai sisi a wo jeje asam mo kan ntoma ka so ase na cha sa meti ase a o mo ne sha ase ase mo ba wo ma me no nua ba bayi no na wo ba fie na o mo sa si so wo dem ho bra na wo sha boxer no o mo sa si so no eti na wo de comparison say ma wo for o ma me no nua ba na be hwe ye ya nya obi a operation eti se ma me na bam na operation ababu dia na ye po obi a wo ba ifo dia no one from Pompeii. I mean, don't be said the banasa. I see. I'm from Pompeii. And just so much I say. The man would be only one by you. Maybe some questions are. The questions were not a question. I question Mr. Me, sir. Officer, my now for our call. 1 second. 1 year. Yakopanado. Munianum. Mamma, me, one you back. That's all what by. On top of what by that started say. If ye I say, Mammy ba about well none if ye say. If you are born, and you may tell your bomb dear, and
na do mami mami masi yetin akona nyima man kan chen wasanyum o se masanyum man kan chen wasanyum sakam ga man kan chen wasanyum ga awo se ko hwia man ko hwi ne ba ko hwi nyima ko hwi ko hwi aso do yin si dada gompa he ba ewrade himatan fo mo sawa aye banfu papa ko hwi. Okay madam no meken ono je nta sata ma na je na meka sempie wompie ono wompie ono je mo abo jilifo nyima abo achiro wonyi wonche wo mi asase mo hu na mo wo ba na mese me ya another me ya chan ma ba wan ma ye no wedding achi unanim ma tonto mama ma tonto asere ni monyam ma so nim yam ebi twa ka sam ya ta na de mi na wo fom ya che bepe sabe mama mi na wo no wo jina ho abia ho sa yes ma wo mba sabe akola bu peyin na peyin su ba akola na sabe wa wo ba na ma wo no na wo wo mumi wo so na wo bo meye wo se ma ba wo se mi jimi fo wa bia ya ha ifie Akoma ifie 87.9 eni ho fia no obe je on wo hwe mase mitumi ka se dwa yin po maso itima no mi se dwa yin de ma ha mi se ko dwa na o pia sham so wo dwa yin ho hey yima ye ko hwi na kan ko lo wala ko hwi ko chapra ko hwi mo ko akona yin yima ko hwi no man tesa awo wu le fira na ma kan chirawo wu fira ko hwi okay mo ba pia na mo pese mo pie asa mo ka sama mananka se o yo ya baba ho mo ba ka bia anka ya bebusa ne nsam nya botra ya bebusa ne nsam pa won ka mo watra ka anka no nsale eti ana ya da yima man kasa na bi easy because empie no empie ane ntokwa na wo sha dwaye na wo he we inside na wo sa wo inside biem me ye na meka chance ya wo mayina wa nan anya hwe 5 no why operation say na ni ha edemo na she oni she dem so she dem na akwarandam na so na sa ntokwa na isi ntaya sa no me madwen sa me hye mayi edwan no so be wan fa mbra nta dum be twa si ai na me hwe de akwa so aba wa fufu why operation so me ka se me ti so opata ma hwe ni so bia ma to me sa na me sa akobon ma kan fa so na me sorry so me se me pie na ma ka pe me no de edwan abra na madam fu di eti chen o we de ho se fi ase masa mi yu abra afra me se sa dia me ye yina mama tena ho na ne yire mpa bebi mama menda ho de akwaso na yate me ye no wa ye operation anya sa ba wa ye operation befo wan hwia na wa ye bibi mabuji tu no mesma abada ma no so ti ase me ye ejano wasi fufu na wa ye wa nua mo no gale ina china ina moko na mo de ma ho no what the madam from me yan awai ya ho okay to so ye ya mama woko on afa check bisan gale ina nchina na moko na wadi mama sami njimi mendi masuma madam from akoto drink akoto bread mendi ntuma so mededa be shi tam mededa madam from na mekai maso alock gate kitwa alock no wa mma gate I'm fancham. Walo kanu. Muso madam for me. 87.9 Kumasi. I serve me say 7 lukun. O so kwen. Sa ho na yan tonton. Me da hwa odo macha. No ba bom no ko me yen nkwala na me dwalo hwan. Ma se no apia asan we be gate no. Me jira kwantina bia. Nkwala mo so ne ko school. Meji mo by 5 ibe 5 ka tan we bie get the film me ye na hwe mo bu mo ka san na no afi inside wo e me bie gate ka san me tue wuram enye no kwara me dwa ma sana hye wo school ato mo ko school eti wasi de ka se ka wo bebo haw ne bia e de e na fa de e gina so poten a wone wo yiri montamote ye kra yes aya sana ye ono ade kama na antibi o ja chepa no so no waka man na ntino from okure
wokɔ na ɔsɔ asɛm asɛm no wɔbɛsiesie na mesɛ wɔmate mede ma wɔfa bɛ yɛkorɛ wɔyɛ asɛm ɔno aka no asɛm awie abɔ no ngɔ awie meyere abɔ no ngɔ awie mebɔ mu ngɔ no ɔgyɛ na fiti bɛyie na gyimi firi me maame na me nuanom no yima ba yifo yima abo akyire o wonye wonche wo mi ama ehu mo na me de ba no mo mi se wo ye ba ma funu panche me ba ma fa mo na maka cha sa nde anda masidani wo fe sensande wo ba yi wo tena hoi wo ye wa ye keke di bia maka cha me ye se o bra anda wo maka cha me se ye anda ma show ma show man no baka cha some ya ye ma wo 4 5 ni 7 anyway me an mo hwe mba wo kwa sensan de for 8 years or 2 years ago what the one thing pop person won no ho wo fon to jani ndi Akoma me an 87 mo fon mo na mo hwe mba ntia de some ya chiro mo ma me ya be fo me pe na be yire na yin pa me na wa ni second ohun me se repeat me na wo fo wa ni second na fa ifo de ko sa obusuafo wudi asam won mi sa wo bu a kwa na ebe ifo no so asam na nti esa ya etane baba anu ya ba yi no mo ho me ba ya wo kai nda ma be tu anatire oho so fe yasen just bo fit to ohun sai bi na wo no oho na ije ya asam so born kecham joint hearing ministry. Say as one didn't design. Joint. Hearing ministry. Joint why? Hearing. Okay. Ministry. Okay. Or if you saw then if you saw no call just go to the station. Okay. About San Cassidy. Ije asam so go na hono na ko. So for penyin bo hwe na akwara no keto no wa no. Ma mi wa ko ka beja akwara no. What did that go to? Fayasi esai wo bo nta bo na wo no. Ahono wo da akwara no. Adan wo da ko to. What na ko to? No, so for penyin. No, o to yimpa. So okay. Say, me ba Akoma FM 87.9. Abaya, akwara no da no man. No wo kunu apa, so wo kunu apa me. Na so for penyin ato nsafra. Yakure. Yakom ka checha so. Mami, won kan ko. Asam won fan kwampanti. Me am afra so me saf go so. Na me aso fun penyin fie sia. Wie ye ba fra wo fun. You to office our someone to with you. My ye say, Massiba, Massiba, what catch the banner say? Or go come on pin. Are you two first off or so? We're missing her. Me, I'm a boom chat. I pass off. I said, sorry. I am a sorry by him. I am a sorry by him. The more no one boo. And I mean, I will your Tom, Papa. I met in my yard. One call. Sasa mi base wo maso mi pe kama China fo ubutu gold that I'm saying na Ghana ha ayi wo pam ho no ma so ba ko aka fa China yi wa bodi yo China fo wo sa aka fa ayi no mienu ibe auto half plot ona adama last minute no pam China fo kwa yi ibe ba ma no ko ibe ade dije na yin 2 rooms Akoma Ebi akwa ese abo wo be ma. Ebi na ayi too late. Nti jare man ko. Obakwa last meet. Won hwe de wo bi to. Na ko fa abuchi ni am pa chawo. Wo de to nkrodu ni pom. Wo de to nkrodu ni pom. Ala abuchi ni mo pa chawo. Na masa. Ko. Wa ya de. Ka fa wo ma me bra. O to first film na me from Fanta bai. O ba ya. So fa yin ka sese. On chi wo film. Wo nya bayifo. Wo ngwa awa. Wo nya hwe. Ono anu ma me na papa. Na na bushafro bagu. Wo hu no so no ho ne wo gua wa no nje ko mami ko ku baby ana ware ni guye na ware ni guye okay mami bisa se wo charge bonu mo no time wo se eniema wo nya na hihye wo na nam so a aware ni ko guye time wo se wo ti wani 2 wo se wase etentoko amu ase wo be hwa skills so wo be hwa de no wo bo obi amane ana wo yire na nkasa bo na amane se de ne mami eye no no ba choma bo na amane o bo na mane e no kan den efi won okobo nta aboda ma okada ho o kan ye no reaction o de ma na e den a ase mate nta wo da me ne bakasa nta efi won ama na asora ba no okobo bo yi ma mase ne se ne ifi wo
anyi adwumayɛfono akada ho okay nana wo kasa waduane semu wo mpemeko na wo yire nanim sa wo mpemeko na so na wo gya aduane no ano ema ne maame ya no ana wo di asesa meko ne de apu no dia na wo yam eye wo ya awade na nkasa bema na wo ba akonhoma wa awade num na wo ba akonhoma na wo ba akonhoma sai 50 cities dabia sa nkola no so me ya na me di wo ko school wo school bibia me ya na mutua ewia wo school me di wo be bi mu di so me ya na mo hwonwa so wo be fia asa na wo be didi first na mpo sa 50 cities na mo gbara mpo adwane ya yam bika o sense no akoto anam okodjom koto anam cha ba edi gwa no so fish and fish kasa gu mic no yanto fish and toyi nta sa the fish na ndama ka ba adwane ya yere kasa ade chi bika me sendi abusuafo no bagu wan na 500,000 no bi abusuafo na hwan ne hwan maame nko na waka na asem maame asane kafa no nua no nua namba abusua nua ncha ko abusua nua ne hwan na abusuafo no nua no etu hwa na wo yire abusuafo na beka mo na mo ye besen nkola ne kawa ayeyo baya 8 na obogu baby ototo na mo na mo so da mo so maka ne fiti djuma na ye me kwa odi bo me ye bi odi bo ye bi kasa gu mic no na me yiwa kasa sa me ye sesi ayede nkola so ye wo hanu school fees na course first na ba ko na mienu sesi aye 4 enje susu no abusuafo wa ban won ka pe baby no mo ye djuma na sama ka cham sai anu na busuafo no aba hwa na me se sa da no aba hwa da ina skene mayi mo hwa mama no wo chop money adwane wo ya mama me be me didi wo sitin nyam na mo hwa busuafo mo ntiada na asa beka se wo de na mo ya na wo me de makwatwa mu sa wo te wo ho asesa ade tena na wo se wo de na de na ye de makwatwa mu on me be se adwane na wo te mama no adwane no sa adwane no mo mbio ni no sa so no mako no mi da na mi yam ya no ma tell no one is still o sa mama na maami wa ye adwane no me ka sa na ete dia no no ifi na ko mama me adwane me so na nkola no so 30 cities mu so 30 cities no so adwane a me 30 cities na to me be mi amato ma adwane edi me ba na mako adwane nkola no eti akire meko no ne adwane so ane so ane ntina ko homa no te so o te so ba sai mo 30 cities there onje na ne se no de won ka ho etina wo ne di biem time na wutu ye kwa wadamfo bi ncha wo mo de gare ne fish bra no so na agba ko homa o na mo ba ko homa eno so na agba sai mo ba ko na mo 50 cities o sa ko 50 back ka go mic no awo yi na mo 50 cities nta awo ni mo 50 cities nta all right no wo wa ba adwane no wa na wo ye ina mo 50 cities mi fi adwuma ba adwane wo amam ina mesane 30 cities wo sai mebo on sa na wo 50 dada ana ase abusuafo na abusua nua no beka ho nte enso o mei mekwa atwam tu ni biem ana ate so edi ba 30 na wo nka ho edi time wo san switch ko 50 no wo ma oba ne te ase se 50 ya me di be dia fe die me san ba biem o ma ne te ase ana na sero de gare ni we bre wo stay no jonu de wo me mi kura mo ba ko mo 50 cities e jonu wo me mi kura mo hwe ya ba week ina still jonu mo na mo ka cha say aden ina wo ba no mo ba ko ma to no be so system akota bo jejan maka cha ba week won ka sam hoda ne de bia ma ba wosi wo jonu won bi mo ne ya wusafo na dida na ansam mo kwa 30 cities na me de mo on ma sa dia wo ba ana asa call back to 30 no okay na oba na busuafo a wo se ka bom a mo ye be se nwotwe no wan ka se de na busuani bia ni fie ho na busuani bia yi so owo ye busuani bia so ama amesra moda dabi owo ni asam ni ye yi na owo ni de mama mi ifimfante boton face wa nto oba na asam de ko su bia no obona mi de ofie nto no mpa ye na dwen so oba wabo ni be ifu de oba okay yeah you the point why want some na me bisa questions why na ko kan ye won fante se wo mo yira ko homa why na kan ye mase na ka kan o ka kire why aka cha mama mi nua na mase kete na owo secondi na ka kire ofra mo fon so okokoyiye na okwa ya we ye adwani nnuane mo ye adwani a atiko gbongo ho nta mama mi e yes no mo ko di san komo no yasa ifie abusue na esia no me fan se nnuane mo se yes ifie a nnuane be ye adwani awo fie a won fan ko ewie na se nta ifie no nnuane me esia na bana wale sam kata ho se no kunu panhwa no obana na asora 10 cities
na do ba akoma na do ya nyete enta me maame mpo keto no mpo flam me maame keto no mpo flam yemo ade no kona anan na ifi wo sori a 10 cities na ndem wo ko school so wo yi na mo mesame nkola no kagu mike no nkola no mi se school me fa headmaster no mamo no bisa wan so wo be school a hana okay ehon wo yi anu awie afei maame se wo se wone ne ba ne da eti na ye ne ba na operation wo hu ne hefa so wone ne ba ne da anu de sa asam de menkan wonkan maame bra wakan maame wakan ne hefa wakan no kuma se ha abla yifi jachi pam so bae no na osim ye beifu o me ne me yere na ne ba na ne yere na waka kire hwan waka kire me na menua ba ko bi ka ho no ane okodi anwaga ano kachen sa ada blani maame waye de wutum kasa o se mia na mekan se wakasa maame na medifo a na nya mia na me kachen se no do kasi wani mu dwa na dwan se wo baifo daima ba ku so ka so kasi ni so ka na wade na me ma wa no wakan ko hwini papa wakan me de mekan nti wo ko hwini wakan obwa wakan ono ka chem se ano de se me fo bebi a wo se me fo bebi a obaka wo se me fo bebi a obaka no bia unsa wo kan me ka sama men come some bible wo ko abufo nti na wo de kan sa wo ba twa sa no apacha wo ono dia men kan wo ba twa sa no apacha wo ne atwa so ono dia men kan wan kan man kan se wone ne ba ne da oh dabi wan kan ba bia da se wone ne ba ne da okay yamra ya nim se oba ne se nkura no so hwe nkura na de nti na hwe nkura no adam pacha wo bi se me question da se so nkura no na wo twa ma no ma wo sai na wo twa first na ejuma yele mo 1 million but na watch Saturday mo first mo 1 million aye mo to mo sack me dangwa 87.9 ade kan ade ko echi ejuma ni yesa no 50 cities na ma to angwa na me de mo de aka ho ade me nyam no na me de bread in the no time bia da bia de ko no de bread in the no work bread mo so ma me per bread de say first bread me to mienu say say bread me to miensa me de ba ako on so wadie mienu nta first in the 1 million ina migi na echi na adwuma no nkoye no ono de no kwada 50 cities na metama nkwara no ko school a wo kantio wo bibia me ana metua school fees o books o me ana metua entade ne pabo anso e entade no first no ina ebia asa ebia 3 million bia afia son 3 million bia 4 million bia wa fi okay je afenso ya yen Saturday o mo me pia che se school ntali ha okay ya baba na yenko doctor ho yenko hwe yen kasa ne no mpenu mu na sentena se nti me chiri kasa ne ba bi me hu sa se aye sei asamo ya ba aye bibi sei we so de me ana me aha nti we de yakwa ba ma chiri kasa ba mi chepe doctor ba bibi aboko de yanko pa do mini aba fefe na wo so e nyame adom bibi aboko ya de Kristo ase enne awia yi de wa wo kan ye yale de ya enti yale kan na wuni ba bi a wo de be kɔ de ya na waso ayehye ba yanko pa da Roma Dr. Babedua o maga na mu a wo sa yare enti yale kan wa ma renho ni nyanso odo ani becho enne awia yi de ye de nchia kese ebe free ba hospital ya so ene de ama yatiefo ne yahwefo nyina de dodo na anim epatie eye ba dompe ba kase ba sasabro ba mi chepe ba ma jonku ba mi sisi yale ade bia ye dompe ye kase eye yade wa asasi so anu ye wo Dr. Ba ho enti abre bia ye tenase a mesrew enyu machine no enum TV no mesrew yale mo wo de awu ba bia yaresa wa eye o enti na de tie na je ba hospital number no na foto ba biye bia na ma mi bi wo papa bi ana wa umu yale e be kan ana sa wo yare a na fe wodu wani ba hospital ba bia ye sa yare tu yare ase no na wa ba beje wa yare hwe etimi so ma ye number no enko wasumpa wadaroma na ebe number no eye 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 me pacho so we chan for ba ye number no ba wo pe ba bia ye wo potia ye wo kumase atonsu agogo
government hospital kɛseɛ na si wɔ no n'akyi ana Dr. Ba edi dwuma hɔ afei wode w'ani kyerɛ Enkrampatam so a yɛwɔ bi wɔ Spinters Road 18 junction ɛhɔ a pɛpɛɛpɛ awia yɛ yɛtena se Nyankopɔn yɛ adom adwoada ba yɛ yɛdwedwe yɛ ho yɛ yaleɛ ha nipa yi deɛ na deɛ ba hospital busa wo ne sɛ wo dompe wo kasɛɛ no ɛho te sɛn wapɔmuden wayalehwɛ no ɛte sɛn sɛ ɛnda bɔkɔɔ wo kyerɛ wapɔmu yɛ ɔyɛ a ɛnea na wode w'ani bɛkyerɛ ba hospital wɔ Kumasi ato so ago abrɛ ne abrɛ nya me ba yɛ na meka sɛ Nyankopɔn obo bia wɔde ne talent ɛhyɛ ne nsa etu obia wɔ adeɛ Nyankopɔn de dom na wɔyɛ no wɔ asase so etu obi wɔ a wuso bɔ mu otimi bɔbɔ ebi ne maasi mo obi nso deɛ yɛ nnwomtoɔ amachi dede mo mo to nnwomtoɔ a wodi di asa wo bɛfiri nanso deɛ Dr. Ban Nyankopɔn de dom no ne sɛ ɔmfa ahaban ɛnsa wo yare ma wo ma me watie ne yie ɔmfa ahaban ɛnsa wo yare ma wo enti deɛ meka kyɛw ne sɛ nya adom akyɛdeɛ ɛna Nyankopɔn de adom Dr. Ban ɛyɛ ba hospital ɛbɛyɛ den nanka obi akyi bramu obi akyi kasɛ broni kura ɔno yɛ premier tenamu de dadeɛ ɛna ɛkɔhyɛ hɔ nanso ɛnam sɛ Nyankopɔn edi nimdeɛ ɛyɛ akyɛdeɛ ama Nana Kofi Banti ɛna obi akyi kasɛ ne yɛ de ahaban na totoɔ na akyi kasɛ ne nyinaa sɔre agyina na afei wanya afa ahodie obi na mu bu broni ankasa de dadeɛ ɛna ɛhyɛ ne na kasɛ ni mu ama na katua ɛnso ɛnam nimdeɛ nti Nana Kofi Ban yɛ kyamfo ba ɛde ahaban ɛna tu nipadua ne na so na afei kasɛ akɔ katua na wahwɛ a sɛnkɛnyɛ nimdeɛ Nyankopɔn de ama na etidi adwen na bɛba uti sɛ haba we ni haba ye ka bom ne de ato dompe so ama na toa anase kotodwa ye ne ya no ama ya onakɔ ne nyinaa yɛ de Nyankopɔn de dom no ana ɔde ye etima me papa me nua ba wutie me bia da bia obɛka sɛ ana ma kɔ hospital ana ma tonra na nutonfo de empanimfo si kuro bi wa kuro bi toa so enti sɛ wokɔ ba bi na anye wa ye ka kyerɛ wo sɛ bra Dr. Ban hɔ yenu ni asɛm bia de nya ne sɛ obɛfa ka na de wani bepia to so ago anankran ubepie hɔ a sɛ wo kotodwe na ɛyɛ wo ya kotodwe na mu tutu ahonhono ɛkeka emu rew wo ya ho hwe enye ya waka dam untimi nante opoma tententen enso daneda untimi nante a mesrɛ fa kotodwe mu ha ne amane no fa bɛdan Dr. Ban na doctor nso fa na haba no ento so ma wo na ade e ma ne ye de ɛda nso a Dr. Ban hɔ de ani kana yare sɛ kɔso a yɛsɛ nipa yare sɛ ye de haba ne tu kotodwe no so a awurade wobɛhu sɛ haba ne bowura kotodwe no kakra enti yaw ne yare bi a bɛdi wobɛhu sɛ haba na kɔ pam yare bi a afei wo na kotodwe mu ada hoi enti wafo mu ananka wuntimi nkɔ edwo mu ananka wuntimi nkɔ nkwala nyina wi awu sika nyina no wo na abɛkɔ na fam sɛ ma me na yɛ den na de wasɔre abai na afei wo de wo hu sɛ ba ana ama ne wasɔre etu bɛhwɛ nkrofo bebre asɔre abra no mkotodwe yɛ ɔmo ya afei obi wa na chibramu na chika sɛ na yɛ ne ya yɛkɔ kɛtɛ so sɛ yɛkɔda hɛ wontimi na bi na chi betutu no saa ne mu akɔ ntimi ntini ne mu ne fa kora akyia ne nyina yɛ spinal cord achika sɛ brɛmo no yare ɛna ayɛ no obi wa ne die mu abie obi die awe ne nyina bra ne mfa aban entoto so ma wo emire tia bi wobɛhu sɛ ho atɔ afei obi wa ne sisi yɛ ne ya Dr. Basimi kancho so ma sisi yale ku sɛ kimudi a ɛne na yɛ wala so ma sisi yale bubugu o abra Dr. Ban ho a na yɛ wala mesi ne obi sisi nti ne nante a change kwabra ne bo baba ne na mu saa sɛ be ototo ne na no to kono sisi yale nti obi koto no sɔle a 10 minutes no ntimi ntini ne mu no obɔbena agye sisi e de da ba ne bɛkɔ mesi wo sisi yale ne bɛkɔ a ne nyina yɛ Dr. Ban ho enye akini enkasa nutonfo kasa ye kasa mo aba no abagya yaresa kan enti na wo mi sɛ yo maame wo papa wo nua bi sɛ wo sisi yale mu hawo ne amane ni sisi mu ya ne ya twena anidaso ɛwɔ Dr. Ban ho bra ho ne mfa haba ne ntoto ne haba ne de ɛda nso ɛtɔ sisi na chi a nyunyunyunyunyunyu ɛso na ɛsa wo yale na ebo wuram kakrakra na ebo wuram kakrakra bo hu sɛ yaw bia usisi na achi akɔhwɛ ba bi sɛ bidie kra asɛbe ne nyina na straight atene ne nyina yɛ Dr. Ban sa na adwuma ɛmfa ni agro tu anamon na na obɛhwɛ nipa dom egu ba ha ba doctor ɛhwɛ ɔmo a anka ɔbɛtena akra ba bɛkasa ɛnso wontimi nya ɔmo hɔ enti wo nso fa yale ni bi kɔ ɛyɛ osisi yale no ne ɛhwɛ na ho ntɔn mesi obi na apɔso nyina yɛ ne ya atratis yale ekuno mesi osɔle ase de aba pa na abo no mesrawo atratis yare na ɛtete wɔ no ama odwante wo nsa ne ho no ni nyina no ubedu Dr. Ban ho a yɛ de haban ni bi ne yɛ de bɛhwɛ haban ya mekan ɛnya ba akupo
yale bia wona haban ya boboa no etu yale bia beka bia no doctor wo ho haban ya wo de behwe eti fa yale nyina bra nyintu asiema na ahonto afi obi wo ho a he mesi mema ni bebre entimi nya adwuma eneme ma wo secret bi mema bia wo yire sole a no no ku bia wontimi nya adwuma he so wotimi bo yire adwuma pa ade edane sesenka ama no 1 million e da wo de ma na be so simi wura na da ese na de sika ne wo gi 50 chese wa bo adwuma na wa mo adwuma ama na 100 million kra na ensonani enti bra na doctor banfa na aduro no bi emiemia wo ba manimu ma na ade ama ba ma na tofom wontimi nya adwuma ye no bra ne ma wo nimpa so agoroma waninye we enya aduro bi ansunsanso bi om eya haban na bia afi abre nyina nkrofo ani afira enipa bebre hura de enipa bebre ni edum enipa bebre tesi wo mo ani so enipa bebre Akoma ha wo Dr. Baaka haban abum o say wani yare na etete wo no wani na ye wo ya no wo ba ho a ye de haban na bi mesi wani na ye wisi wani na ntenta begira so boasi wani Akoma kura ya twere go wa hwa wakasa akuma ni nyina opese firi ho a wo ba na ba Dr. Bawa de wani ni tie bia no ye de ho haban be ma na fe wani ne so ate se enwan because tro ne se ni padua okania eni wani na am wani dum a heaven o he na de na de ko hwa de mani ni nyanwan ansa na de free ate asefo asasi so e na meka se compachi obi hye ni minim aye fele ontimi nko ba bia da bia wadane amalia wode ade akekire ni kom doctor se brani anyu component wo na fe fa wo kon no sa nante ni nyina ya haban ni bia obi so hania ana e ha no enkwe etwo esane abaton do hwe ni nyina ba Dr. Bawa ye behwe ama ho ato afa nkwala ni bebre ntimi nante wanya mfie miensa mfie nan oda hye o maame achi de nipa bebre kan se oye nsuo ba doctor se oyi nsuo ba na to ode aba esa ne yale na ni din bia ma na wo de ba he ba to no so ama hu se nyankopɔ tumi na ode hye aba mu no eye adwuma na ba bia eye adwuma no so eye Dr. Bawa enya ba bia enti bra ne nhwe na akola na wontimi nante ne ye ma ne nante obi anyankwanhia ne nam dompe ne nsam dompe enyina bu ni nyina bu se pen woya ne ho hwe enye brania fa haban to so ma na fe ka se na mu abu no won so ento ama eye nansa achi ubo se wonan na nanka mu abu ananka de kosensen soro no na fe won so onho ato afe me kasafa omo diabetes asichire yare me sro bra Dr. Baho doctor dia haba bia ba me se wo abibi twa wa ekuro ni nguda obi wa sesi ani ekotwa na enam diabetes nti oba doctor dia do no ma wa bibia beto din obi dia pressure eno so oba pressure no no doctor beje ego dia bibiduro kan ba ma ama pressure na ba fo mesra o ye de kasa ni nyina ba wieye ye ntimi nka ni nyina dia kan ye dia anka bia no ubetimi dia ba Dr. Baho ne enso ya hwew number no eye 0244 988 004 0244 988 004 and 0244 08 34 82 me fa cho so hwe ba heba hospital ye Kumasi atonsu ago governor hospital nachi ana afenso do ani kire nkran so ye Spinters Road 18 junction me so ma me nche me nua ba bi afia pokuya kantona wa o so o chia wo pa wo hwe osisi ye nti sie wie yale ni nyina de nkrofo patie no eno ane ba ye dia hwe fo ye tie fo nyina Ba Herbal Center Hospital na kura de oma graduate Africa clinic ne center nom ene eye Ba Herbal Hospital eba ne se enompe ene enkasemu yade pa na yare sa etu ase am eye Ba Herbal Hospital na dawroma yemfa wentwa mutaw oba pani na na Theresa Abaspio na busua ena eto ya besinui na wate ase nom na edin adom dodo no a edefre no eye Aba Segua na busua eto ya bese no eyi paso mpanifo eye osabare ma kwasi atoto so mienu o mahino wo ogwa na nanom atena nkonwa nana akua abochi ya otoso ensia eye ba hema ewo ogwa na nanom atena nkonwa nana kwadwe boche ya otoso enan eye dikrom ya wo siudo nana dente eye disadel hene ebusua pani Joseph Kwajel won munyina akaye hom se eyipa so empanifo Dr. Akotolin se JL Properties eho ana papai edi ne dwuma won munyina akaye hom se eyipa so empanifo emma eye Janet Spiel Patricia Wilson and Afe Annette Wilson and Yanoma and Mema Ayora Eresi Thompson London and Owom Dr. Kwajo Spiel US Madame Mabel Spiel Ewan Crying Madame Baba Wilson Eka Hon Afe Debbie Enyanom and Mani Mema Nina Eka Ye Hon se a ye mo anase Emma Ya Wamo a Yue Emo Na Aso
ya sabre na ni ababie mpa eyora Michael Adam Esieman Kumase enowom ebusha nyina de ya ne arehwo ese Ghana de hye ne wiase nyina se oba pani nana Theresa Abaspio wote ase na wono frɛ ne Abasegua ya wansode wonya mfihya no eduoso wote asefo asase som eti abusha se yenkai ade hye se rade ya domada ukwada September eboboshumi de toso eduon house number inter 28 year war fanti New Town ene anwumre no nwotwe wono de wakekeeping apesire ebehye so papa na eda memene da na se eda ya wada September boshme de toso eduonu eba ko wom de maame atompam ahomache no nan de bepem no so ne fa ama manfo nyina abehwe na ne achi ya wada kro no a wom beye ewufusum ewo St Peter's Cathedral Basilica ye wokumase anopa no nwotwe ene no so eba so na ya wada kro no anso wono makope wom de hye kurabe ewo Sildo ade hye emukurabe Cape Coast ena wom de omani echiremu afei abusunya sa atena se eda memene da September bosume de toso eduonu emiensa September bosume de toso eduonu miensa CIC one more premises here war fanti New Town ewia donko e de kopem anwumre no nsia wono betena se na wo mano ma me na ye na chiri sikasam afei na sesom ebeba so eda kwasia da September bosume no ne de toso eduonu enan e wo St Peter's Cathedral Basilica ye wo kumase eno so anopa no ndu na wo mo de hye so ewia eda kwasia da kro no aso wo masan atena se biem e wo CIC premises here wo fanti New Town ewia donko e de kopem anwumre no nsia ntia de hye ye nhye ne so eye nkoja ye meja busua na oba pani nana Theresa Ababio aka Abasegua ebusua wono mo enkura na chiri kura fei yesa mra mo nam sa na de mfante no mu a na ye ginan ya chese ye ginan ensam no be mana ka bebre na oba meba wo so na mabisa wo se nano ya wada wo ba ha sei no wonkura wo boy nyina chese ahyase no na wono maami na mote wone wukuni na mote kama yenim sa sabra no so na wo maami ni ho eti de atoso enum ya ye operation no na wo maami wo ho wa wonkuro bo kire se eye sa time ni mo ene hawo no ehyase wanka sa wo hwa ede ne ba ya wo maami ba wade no mu a enioma nyina hyase se eye nwonwran bibia mai me wo a nya so mba mehwe me wo ba first born na no ni ho na me wo a second born no buy third born no buy fourth born ono no buy be hwe me ma me ba no obehwe me no okọ nti anya se me ma me mba mehwe me oba behwe me no okọ ono ne ma me no se ne ma me no hwe me ne ma me hwe me o ne ma me anya no hwe me o ne ma me kra me wo ya mo nsifi okra mehwe me da me ma me na hwe me okay me kwa yekrom na ekowo eti de otoso enum ne de wo ma me ba asetena na sa time na oba no okọ no ba no odi na sei oh no bi o ma be 2 months bi obehwe me na okọ na no na me ntoto nam eti me we no mu na me sha asesa me toto na me so na me nim na ne so eti me ma me na echechire mu kakra enye fie wo so na owo me ma me se eyi kakra wo ho no wo eti me toto na me wi a na makofie akoda na me ma me so ewo ho no mo kasa onu kasa mo ba ho bedidi na ade nyina nkofo na mo toto na mo yo mo adwuma ntanya me na me mo aduane di omo na mo to mo aduane di eti na mo ni di e wo ne ukunu fie ho David omo ma ho omo me fie ho me fa se kwan no bebi a me toto na me fa se wa hakọ am sa anraga okay na kasa man kremu wa emu wa enti me wi a na me ko fie anwumre akola boy bi wo me nkyɛn nti ono na me de aduane ko na senti ama me da phone no ano ne say na me nyimefo so still na me da so ton na me ta ahomache me sorry 4 o'clock efi baby e ho no me nanti eba e ho ebe fa na me no kodwom na me hwa mabre enu ti da ma ya na ma da ho na ma fa na me no kodwom na makoton enu ti da ya na yesa me nkofie ofie mo ko ya de e pla ya bibia enti do ka no boa asebo ka nyina nya no kore se mimi ma na aduane na mimi wolf o ma me ba afoforo no na oda hen time afa de o ma me ba stay no time o ba no na me toto na me ti me ma me wo phone no baby amabo wa me da mo porch mo wa me da mo petro mo na me ho na me no ane de no ane no ba ya be hwa me ni table na me pam ade ti me ma me table me pam ade na pam ade wa wo dan ani mu ho a dabi okay na me pam ade ba me asa wo kuno say mo dan ye one room e na porch wa ni mu etu ma me ba no porch ni mu na no oda veranda ni mu na no oda etisa first no ya hide dan 2 ye ko hide baby ye ko hide dan den na veranda kese ye na wo ho nti me table
tete na ma me tete ta so oda ye tu fi ho no so veranda ho na oda enti na no kwese na ma me da veranda mu e na mpesa wusi sudua na eye no kwese wukunu ka kire wo se anadwemo da na ma me na ni beteto krom ha no kro boa wan ka kire wo da ya ncha me boa enya no kro na oka na asem oka nyina no kro ba ko se anim onka no kro ni tete oye bibia na busuafo no ka no kro ncha mo no kro ba ko se anim onya no kwafo nyima nya no kwafo chasa me wo ye kra no abra me wo ye 40 ayi the one na me fi hospital by no kra no me ka asem no wie no wa ma me top money 1000 poda top money 20 cities no de ma me 20 cities na odibi 20 no odibi me nwa ni ma ni dibi 20 cities to me hwe ni pattern 20 cities hwe ni pattern eti me wo ye kwa ba no top money wa me bi eti anya no kura se wo ma me no oda veranda mu ho na ade sa no otete mo ntina ofiri ho ekoda entaboda ne mo ba bia toto nam no anya no kura okay me kura no ho side no kura no me wo ye na me ma me ba ho e be hwe me oba e be hwe me no kura no anu no kura na me ni na dedem me ni ma me no me wo ye nti me ni ma me na dedem na wie na asem sa da na de wa na da me da ho adechire pe me wo ya na me bae na okacha ma me se ma me ebe ifo no me da ho one day pe eti one day na me hwe de akọ na da bi me ma obi aya me operation to me ahwe eti me tui ene me ma me kọ baby aye toto nam no e ho na ekotena ya ma me nya 40 days wamba ma me 1000 poda bisa no chop money wa ma me dida me ana me hwe me ho akapie me time a ye kọ yekromu ekoka asam no wieye bisa na up to now ye ka asam no afi de 40 cities na odo ba ne pa no na no o ma me chop money 50 cities o ma chop money okay ma me mra wo so se ma me ko ma me so ya no joint ya fa na because e mu mienu e no no so be bone na yi ti ma me mra wo so se wo so ma me 50 cities aba pa nya botre Sarah so me mo ma me 50 cities okay ma yi wa frim eya no kure se ukwa yie e do bai awaresem ekotena me baba akopɛ ka se gu ma baba akopɛ se me baba akopɛ metumi di me ba awale ekosi eyie mu aka me baba akopɛ etumi di me ba awale ekosi me matete me kunu ma 4 ba ku first born ma ye na yefro wa wo 6 ba ku na afinu wa to mabadin de otosumienu wa koso awie osua adepam wa wo no first born ntafo be ba ko ba ko me anam ne koda hospital sa onu so ye pentem wa wo 5 me kun kola wo mo ye 4 nkola nketenkete ma hwe wo mo ye mpanimfo na mi die na mia ba ko pe na okuta me nsam no me de na wode akosi eti anya no kre wan kwa ye anko tena wo anko kasa mami me nua na wo kakra no metumi afre sesia de no ma afa sesia ma me mami me nua no metumi afre sesia me de mami na mami do me sesan do wo sekani no wo kanu wa kana sembi ato sesia sa kwan wo mu a me mfre sesia ma sa kwan wo me mfre me nua ne sesia ma nya no kwafo so wo ma me chop money 50 cities wait wo ma me chop money 50 cities so boa wait na me we kura be fie kura hospital sika kura me na me tua hospital sika me na me tua ma wo say mai book bi dia no atwetwe book no nkwala wa asam wa asam hwe chop money eno atwetwe ono am be panyin na no churchre o ba panyin na churchre we panyin na churchre we a dancing nti o ha no school fees school fees so niam na dia ano de okan en de okan say school fees ne de nkwa ne ye nan omo ye num na ba ko ntua mebo a wo se ba ko de ontua eti wo tua miensa ena no no tua ba ko mebo a aha ba chop money ne ho asam ne ye kai chop money de chop money ne da hoy chop money chop money ne da hoy okay we dia nana wona ya busuya secretary nti we okay enti we free February 2023 and about March okay I say one our church and also ban church na church what's na otwe bia man kra ne say na otwe bia 50 cities and the man kra no oboa na otwe bia 50 cities oboa bread 300 oboa
300 40 cities no ba 340 cities akoda tama me ye adwa hwankwala no a wo se me mebo ahyawo 20 cities wo ma me na ya ahyawo ni yima wo ma me ya ahyawo asa ne abato aso me pese wasi wo pa ne chew na ye to asem no so mpacho me pese wo pa chew mpacho wode ho de din kan wase wo abone baye eno ya bisa ba wo nkyere mo na akwa akwasi so sa na sem bia wo kan ye no na sem bia wo kan ye no ene ma wo so ye de wo kan de si so sese a wasa de ba akwa to so se wo se wo ya ahyawo ni no kra se wo kan ne sa me say ya ahyawo no obeyam de na me shira ahyawo obeyam de ne ban mpacho motuma achema kan chirem ne ban ana man kwala asem ya hu akwala yen woja akwala lockdown mu nkwala fa onu ija ma mi sholimu after lockdown sholimu ti no kre ye ja nkwala mbe nsa ma me nsa panyin di na kan mo ba ya classes no afa na kan ba no afa na kan wa di no kre ati kro ni mu akwala ni ame nko a nti obi kidnap no no wo ma akwala no do kasa gu mic no mame wo ma akwala no do koto mfante na my classmate wo from na wo ba ba the way missing no missing so that fine aba ne na mfante me ya ma fata mo kwa kafa da start time no ma kwa na me tin nketwa miensan e tin ma maame mo to mo me ti weyi e kan we be a school mo kwa kafa ma de njankola no no apo ije no ho ayi ne ma bi so no mu je ankola no ho nkola 4 e ka shem 2 years ni ala mo chankola why na ko shem 2 years ano dia me fa say wasi se wo so ya hyawo ni eno ne nkire mu no e den say a hyawo nkola asam ye kai ena ma ano from e bi say say na nkola no se si ade na ye na nkola no me so le mu na dwane na me ka chanza no wo ti hwim na wo ka shem no 4 years 2 years nkola no po wo ba kuma sa ha wo the fish ba wontumi anka na nkola no po wo ba mente ma fa fish mpo mbla ma woni e sense that fish ba ma dibi so ibi a ye be yifuno aje number me di ibi a wa la ye be yifuno afa number o na di ibi a la ye di ba na mo ko twom na ati mo me di afa number o na Sarah ya what you mind nkola school fees phone na ba ku ntua books na yi na aba 20 million na ma fa won kan maka cho say na aba nti say si aba ya na so meba ko hisam da ma na kwa na aka cha wo ma me no na me samati kan no kwal aba me don kwara no kure sama ma ko nyempo ma tena so wa outside na me say asa wo mami se wo se wo ya hyawo waka mami ne de man kan mi ni nya asem ya wan kan che mami ne so ya hyawo ban na ka cha me say sabio me na amachiwa nkwala na wanyi ne da 87.9 ada ba to wuti me ye ka cha me na amachiwa sabio nkwala o yire na ka sa asem na kira ena me say na ka cha me mami say na ka cha me so wo mami akwa second one po woni mu wo fada yo mami na wo okeji na ba sha papa me ya na makai okay sa papa mami ko di ye nje lu ka cha me mami sabio nkwala no yin de da asa sabio mami na moto sabio asa mami nkwala no yin de da ina masa sa mami nkwala no yin de da sa mami la ka cha wo mama mami so kan cha wo sa ka cha wo mami no so ko se kan bi no so asa wo bra na akoko ya do nta wo papa na amponya no wo me ya na makai di o kai na mo so balance eti e balance na de mama mi sa wasi ya hyawo ni na wo yiri kura wo de ma me de mama yiri nta lu se maka cha mama mi na no mama la ka cha ne sonka ina mo so maka cha so mama la ka cha so manka nta lu de no mama ka cha no mo so mama ka cha so balance bisan so manka aba ya no ai wo kan mami e hwana ka kira wo se imase wo ya hyawo ni mian oni mi ade no sim ye before ka sana before ne ya ka wawie we ena frame otamasei ankwala ne yale ma obisa wo het wo bai na ka kira wo se wo ba ano na me pese mi hu Sarah na ka kira wo se imase wo ya hyawo ni okay Sarah no kwasa wo na ka kira wo mama se imase wo mama ya hyawo ni ono na ka kira me odin kan ono na odin kan di matam frame ka dem sem chem say ede na wo ka kira na wono no ka kira wo se wo ya hyawo ni man ka hwa cha no ankwala na sam no ankwala ne yale
mienu na wo mu nketwa ne yale na me frɛ me ba pani ne ka kyɛ sɛ ɔka kyɛ ne sɛ akwala ne yale na hetu so ase no wɔ no hɔ enti me ne didi kɔma no no ka kyerɛ me sɛ mimi yɛ beyifoɔ me na ne nua ne ma me nua ba ko yɛ beyifoɔ na yɛ ne yɛ ma na dwuma akɔ so na me obekumi na me de me ma me adase na me kɔtama me ahyawo na me ne me ma me yɛ kɔbɔɛ sa no kan enti wanka ne ma me de wo mu dabi wanka ne ma me de wo mu ba bia Okay, no kwa. Mimi mom de me famu dia. Aya den ama me waware ne ba. Pen. Enkura num na afiri mu aba. Etimi die. E ka bayie no ani ahye wo no. Mimi die. E ka me fam dia nka twe san ne pa ma me chew. Ye nto aso. Mumu ne bayie. Wo kan yen. Asam na ta cham no. Wo simi ne nada. Wa misa wo ye fi ja che ba ma me ka che ni ma me Mesa ni say fi ja chi ba sa na o ka chem say me me ye ba ayo ntire che sa wo ma me ye nipa se me ma me enti better dai ma ba fra to wo ma me ye nipa se me ma me na wo ba ko wo se me ma me so o dem so bi jai wo so me ma me nipa se wo ma me nipa se wo ma me se nipa se okay me na anya ba mo da wo ma me se wo ma me da na o so jai wale no che so wo ma me se me ma me ma mo ho na ti no ko fi wo na so ma me ye nipa se me wo na no wo fi me nipa se me fi na me ye nipa se wo da na sa dem se me jai wale me so ma me me se do ma wo wo ma me wo no ma me to wala ba to na so ma me wala ba to na so ma me wala ba to na to awu jana aba to na to me ye to na to me ye gba wale gba wale aba to na to ma me aba to na to ma na ka de to na wu ma me ye pa se me ma me fo yo ni ye je anye wo do ala ku fa bu wo bu so me Okay, mommy. Okay. Nanka me ma ima apana se chew na so de akwaso no em say atiefo chapa bia ni mo ne ba ya adwene se chapa bia ni wa se free mu ba na na kwia aka me ma ba ya pa na se ne chew se anya hwe kura no ma me de pani na so de akwaso no metimi aka ni praise eh aburu mama te he okay mama se na titimo okay. Okay. Etiam say efadia ya hu ba bia warija here no efre. Ya hu ba bia awarija here no efre. Wo ya ba na ta wariya se na hwe wo hwe bia wie ya. Wa hunu se toda. Ye ma me mo na bobo so de ye che bebre no. Enye ni nyina na kwa wie ye. Ye kwa Rock Clinic Limited. Jari kyo 442. Ama ni se ache ya pebinom.
o de ai bunyi we ni nguncha mama yansam na yankono pakum capsules na fe metfagen capsules ene de keka ho doctor say chopa bia ni ho ho aja na chopa de say de sia ye de ya ene de ma me no say watena China pain okay watena China pain ti no ase ojeje na no akobema no but be ma no so nya abotre wan tutu bia ma no mu biem okay yo enti yenton ya duro abusuafo yeton ya duro Rocket Clinic Limited for na ye no madi nhyiamu e wo kasafidie suin me pa cho ba bia wo bia na wo hweme no edro metfagen capsules and rock mixture e ho asem ane ne ye be ka a kyerɛw edro wei ana abribia na ye ba ye ka kyerɛw se mu a mu mogya ntimi ne afurisa ne enkoma wotena se che kakra bia wo se ananse akyeme ananse ayemi sei mu nso asikyire yade ani mogya broso e ha mo no ye rock mixture rock garlic mixture enene adura aba Ghana eni wiase afana nyina no wo mu edi ho adanse se opa aduro de beboaw ebe na ne srade na wo wuntini na ema mogya ntimi ne afurisa ne na ye rock mixture enti obi a wotena se che kakra wo se ananse akyeme nan ananse ayemi sei ananse na onana ye titiriti ne mu ayo dududu no rock mixture any metfagen capsules ana obenum abum metfagen capsules no so mu amoto ase ba mu na kokom entini mu twetwem wo sciatica pain wuntini mu atwetwem waposo wachibramo kase no emu ye oya emu dudu emu finfim no eye metfagen capsules any rock mixture ana obenum abum do okone keteso a ontimi na obekọ keteso na wani gusu saa kopem se ade ebeche no eye rock mixture any metfagen capsules ana make kamfo ade amount de na aposo de face so no wo ye adwuma kakra bi no wabre unya metfagen capsules ya eye adu papa sene Ghana ni wiase afa na nyina gye enu atum se metfagen any rock mixture no enene adura aba obia edu ho adanse enti bowura herbal shop pharmacy shop bi ben o na kope adura ya to ni din se rock mixture and metfagen capsules no ebi your number no 0248 88 50 40 0248 88 50 40 afei ema ne de ni Genicare 442 edro wei ana ema no obi a menstrual pains how bosume so a na ubu nsa wa ya sitimi hwe saa no se edro wei eno na Ghana fo nyina agi atum Genicare 442 no ye kanfo ma wo se bowura herbal shop pharmacy shop ba bi eton edro bia na kopesa Genicare 442 yibito na emoa na nyi saa ha wo nyina emfiri wo so obi wo ha ensuo bi egu no ensuo no enya nika obi so wo so ana sekeka no ne ba mahia wote yaw pa be manu nsuo na beku no na esa ba bonti maame ebe den watimi anyinsen eye Genicare 442 yi eno ne ye kanfo ede amaw so bowura herbal shop pharmacy shop bia na onsa ebeka yenuro yi ebi atom na wei ye nom no anajo a obeda no tienie anajo a obeda no ade edi kan obeyi 4 no wanom ade etosumi enu ayi 4 ade etosumi ensatu na aka no wanom wode na wotwe benum boss se ekuta mi mienu na watwi bia no banum se mienu tu check ya bosome no banum we makomako enwotwe ana obenum afesu so no metfagen anopa mienu enumre mienu udidiwie ansa na wanom ana we susu no bobu teaspoon eye anopa miensa enu ewia miensa ne enumre na eno so wanom pakum capsules nie eye memedru aba eboa mema wo ye bema na o hweme utie me na wa ye mre ewo mpam a eye pakum capsules eno ne ye kanfo de amaw edro we na anuma ema obema mu ye den emu ye du ahoden ebam usisi na eye wo ya sisie na ade kwa penda na ahoden ni ma eye sa edro we ana wonuma ebeboaw eyi sa ha woni nyina efiri onti bema bia wo hweme a wa ye mre ewo mpam no wo de eye pakum capsules na me se ebia nam yare bi ntino ama wa ye mre de a wo de ven no ebeka ho wo de ven capsules no ka ho onuma eboa ema obema na esoate no emu yedu edema ven capsules no dwumadi edie pa ne se bema o dwonso a obre ansa na watimi adwonso dwonso na eba na ise de bia kam abribia no obo se o dwonso a obre obi wo so dwonso ya na dwonso de no dwonso obi so a dwonso ne de na onhu ye maame ne ye papa mo manyini ko mo mpani fie no na wa dwonso e de agu no ho ven capsules no beyi saa ha wo nyina e de afiri ho de ne be mam dodo no emu fimfim na emu hyehye no odwonso moja eye ven capsules vi eni
aduro no enie ɛyɛ aduro a aba ɛboa etu yade ase edifiri nipadua openro ya herbal shop pharmacy shop bi ɛbɛn bia no onsa ɛbɛka bi dodoɔ no yaso ne yɛ Kumase Alaba yɛ ne panin sika fie no ane di nhwɛni mu mesro number no yɛ 0248 88 50 40 0248 88 50 40 na 0244 18 32 30 0244 18 32 30 eno any number say didi dwuma wo yaso eye na mesro ensuo no susunie aka mi mineral water no a last week mbeka ho asem ne sei etie ensuo wei na se wonnom a eboaw ema he unipa yare pa de onyare we akalan gom enti se wonnom a eboaw siesie nipa nya nsuo bia na yanum num sansuo ye kutami bi wo ye ayie wo ware wo di dwumadie bia nhyiamu a nsuo wo se moto edidie enie na wo de num ye nuo ne dia a ene yade no ase tuntam enti mu a mo ye ayie mu a mo ware o mu a mo di nhyiamu bia na mo ye no nsuo a wo se unum ni timisro se ope dodo atu a wo frɛ yɛn e wo 0248 no 88 50 40 number ni de Good TV no so nti betimi afa number no na wa frɛ wo frɛ a ye bejo so nti ba bia wo bia no Akamen mineral water no sei anete anenu na mesro yare bia so na Fabra Kumase Alaba oho ana ubaba bishia Dr. Penino nti bra ma me de me kasa ba yie no me waye me ma me bi da form e maladi me me de bai ana ye yi no e wata so ma so school park ho ana e beye bibia awo batampa no no awo a hye nanum kura no yi ma o nti no obia meja me bi meni minua Kofi Atongo Kofi enti no mejaye na yenjaye maami ekwan kra enti no emaladi eyi na eba so memene dai ewo Atasmaso school park ho ti manuasi ya da se usi fa ma na wafa wife anita ho na you do the needful we na moka akala mi nra wata no so na kono mi ye bra se nyama no hwem ati ba kono first we utimi nom dabi ade dabi ye sample utimi we sample ho ade afa dodo ne bra ati beba wo de fabra na eketi we na kesie table so na chesa e kama abusia ha ya kuma 87.9 FM Onua TV so akuma munsam dwumadie na yede esomwe na ye kwa kononom enu papa na ansa na no kai na hya ne so se ni what scientific clinic and diagnostic services Dr. Nimo wo mawo eti wa wade ache papa na sa wo ni nyama ye bomodin so be ko Dr. Nimo nche mesra wo kwa oba ne nkwa be ma ne nkwa so ko enye e wasem mienu nyina mokom na awo ho asem doctor hwe na osiesie edema de wakọ hospital na yese ne yade no eye ne kidney and how aba ho anasa wo liver no and how aba ho no fa ko Dr. Nimo enchen yade bebre hypertension typhoid ulcer wotu ase kura enka wo no mai ho enom de bibidrom etu ase edema da biara da scientist akukudam wo mo sua de yade ene na yaresa eho enti Kumase Atonsumu Nako Junction woni adansi rural bank edi anhwe enkran wo mo cycle Photorama Dynamo Eben Golf Filling Station ene Ernest Chemist ena edi anhwe 0244087687 0244087687 Fly away travel consult ese na obetu kwan from my Ghana akonkrofo ma so wo mdo obekwa wo mra hom wo bi wo hanu ma woni passport na so nyaye a sese 1 minute bia na obi etu kwan sabre kotoka ebufa so pa nkrofo kwa na wonom guso a wonom ekro eye fly away adama anese fo ne wo mo a etu kwan kwa UK ne Canada ne nyinada eye fly away na de wo mo ekro nti wo so pese otu kwan a wo mra ho abomoden na efa kwada wo mo sa wo passport sa woni passport wo mbebo papa ama kwantro ne bibia kwadwo e de ama Kumase wo mo ahensan bonsom enkran so wo mo krabata no ebi e wo ho 024342 1215 024342 1215 Grow 5 Mojedro
mojadro mu super ema no memenom ema ne se ye nom na siesie nipadua no na eboa ema ye bu ye nsa ye mre ho ba bebu nsa wo mre ho beba kama wonti ya bia no e grow fine mojadro de wa ya de a che papa ya de no ne hunya nto no no wo ma ne sanka grow fine mojadro ni bi nam se ne a doctor fo no a wo mo discharge wo abose nuro na wo mbetro no ne atwero grow fine herbal tonic ne de aka ho wo trans na wonsa eno nan aye titriti a e grow fine mojadro bia ntiremom ema koma ne nyina da eboye 0244 596 532 0244 596 532 sesi a oba ye mra wo so akwahoma no sai na wo pe no na ye fancy we ba cho 10 million bo so me yey ada no ba wo ka 5 o wo ka 5 o me check na ye nso enso ho okay aya Akoma 87.9 FM oba no so ba je 10 million da ne de wo ka 5 ne maame mom na mete se maame ne ka 10 eti ya da ye ho na ya basisi ya ye ba ye behwe se be ma no betimi ana se wontimi enshom go for your dendo hey we don we ase e bro be jan kra ne ho ma wa o de 100 Ghana cedis that time o say year ben 2018 o de 100 cedis ma wa na wotwe miensa na wonte ne nka eventually wote ne nka no ubisa ne sa dan enti na wajan kra no ho ma na e de asam poti no ka Jona Beku okay ti Jona Beku na ti hayi okay dia na si ya na wotwe atwa mi wodi Jona Beku e ba efidie so wono anie me ya sure so se hoho bi susu e wa hanom asam na nti e no no so nam eti bone tofa kakra na ehu de nti a Jona Beku abepie mo e wa efie ha sei pa cho yo de ba se onhwe moframa no afi so ka che me obo me maami beyie ana yedunu nyina ba se ye ba beka se ya na ba ye wo kan no nsem bia wo kan ni nyina ka ni nyina o na wono aye mbisa no na msensam ne de wo ba wo no maami mo kan bebre e de na si ya Beku ba wo maami beyie me wo ye me last born na me ko wo ya me maami ba behwe me a o se me maami ebeyifo na on pene ma me maami behwe me ana me maami bi sa ne sa de nti na on pene behwe me o se me maami ni madam ya im operation to on pene ma ye behwe me ye ka asam no anya ye enti 40 days no me wie na ye ko ye krom se ye kwa akoka asam no ye koka asam no so asam ne nti me busu apani ba na ye kan no ye se sa de a awo no asam sikatua hospital scan wontua enti ontua hospital kan no na ye hwe asam no na ye nka ana oja me ho bae to oja me ho ba na busu apani se sa de a me so me mbra me mbeye medwuma enti metitiwa me wo ho anu aba ho abedidi matem me wo ho anu aba ho abedidi matem ti beye 1 year later na me de the Bible no na ring ekoma no me do koma no wie no so still out aso didi matem be bo me maami beye na ade afi de ye kwotena efie ye kwa awale no so ye koja ye kwa be ma ne fie ye yi mebusu epeni na ye me papa ka ho no so ne busuafo ana ye kokwa ka asam no ye kokwa asam no na ye gya awale ti ye gya awale so still oda so didi matem eba obebo me maami beye nyina wa abra me nya no hwe nkola no so onhwe omo miensa no na ohwe omo miensa no okokochi omo canteen etem no ochi omo school fees e da omo me so me na me hwe mienu no onkola no mo didie mo matali hwe school bibia me na me hwe etu awoka eti bibisi asam bis me friend na onkola no bi yale na me friend no say omo het won ho nto ofa mra no me kokan ya odidi matem se me ye beyifo me ma me ye beyifo eti eba ne sama me che no me ye kokoka asam no se ye ka se sa dia ya wontua 100 cedis a week no de ma mienu pe wontua biem ayesa me wo na ofre me busu apani frɛ me sɛ ye de kosua ni ensa e de akoho ma ye kokoka asam no se me ma che no eti oso obebo me dua ekumi ana mo kan ya mo hwa asam no kan ya no busu apani se sa dia ya ka wi anya wale sam ne ye beka ne mo kola na sam ne ye beka enti said the police for aka say ya on tua a week 100 cedi no on fa sika no on famra and on so the about to aso miensa pe on fa ba biem oba 40 cedis no the pan no mienu ade aka ho eno an odeba ntanu tira me ne na ba ye din kan ene so obo ma me bayi enkura se na wawade ni enkura se na ba wade ni enkura num ebre bayi ena santo kwai me bo ma me bayi ni ade no ehase no na yet fine asemi ni ho na mo menyim last boy ana wo fi adwuma ba be 2 months na menyim wo fi adwuma ba na o si na de ti na nkola no ndwale omo na me so ye ade ti ewe bedwam na ma me so afi na me kura ma ba no so ma afi na no wo fi ekro ma ba nti ono so ka so afi na ma ba nti onya abota bedwa no se wa hweke
me ye bibia na me maame abedi mechi nti obeja ma awale ma me maame awale me ana ye kokaka asam no wo ye kurom sofo bi kan ye me yetwa asam no so ma mebu kofo mpenufo no bisa ne se adan aha no on pese obeba ha na no so ohwe nkwala no nti anya no nti na mpe no pese omo ba na ye ka asam no ma no twaye nti asam no nase ano no
5 cities to go fruit. Say I didn't have with Jan to first until we trade 80 cities for canteen. Say I would trade 100 cities. It won't pop with 100 cities. A deal would trade the canteen on 5 fun. They say Saturday and Sunday so one school. No so much as a man to me. Now, woman goes community. One go school, the other one come on. Says the other day. Yeah, but come out, young, and I don't come in. Yes, they better young, I tear once in the same. And cranny and noom. There be a be a chop money, so go school and I won't go school. Obama be a 5 cities and cranum no. And I said, you mean to me. Now, would me now broke cranum should go and answer one about cran amount. Oh, and cranum now, fair, now, and cry 5, now, one about 5 cities a day. Honestly, you mean to me. Oh, just a day, only the school is 700 young man. No, man, school 2 days no go school, I don't know how some haircut. 5 cities a day, Yima, 5 cities a day, chop money, I could man 5 cities a day. That one. I know Mr. Says I was watching. You make me outside. Says you, more for engineering or for engineering or 2 years. It is we women don't question every one. Oh, may touch her. Maybe no question. Only the workers and for 1 million for Saturday and Sunday. And they are school, so I'm school there. Metina see another son, I watch you be an open someone crying 100 cities. 50 cities. 50 cities now watching. 50 cities. 2 days in 2 days in almost school. Ah, now there's somebody who can enter Grand Mongo's community. Feed one. One I'll feed you more. Feed one. Who feed you more? What a granite here. For first, you want to say, there is a 7 granite. It is a feeding who feed you more. I want to walk. Lord for you. And I put you with you. One night to open me and Lucia. Now from me, we took Cocotti. Say Cocotti saw movie and Matamo. One night to some me and me. I signed her into the same school. Be I won't join in a post. Okay, some Metiasia and Cranny Co school. Woman chop money on a panel. Utia canteen. Utia bass. Bibia one out here. Okay, it is 50 cities now. Walk on here. Mimi dano question and Cranny Co school. Sarah sanity. 40 cities in Odeba. 40 cities. Maybe I am cross out and Cranny Co school. On a mom chop money on a panel. Under no school. Now Cocotti and a party and Cranny bedini before to know. But a more focal. Me and mom 20 cities. And can part. Yeah. Madam, I'm sure more. I'm a bit feared. I'm the one more. The Yana. My friend of my friend via. None of you was my friend. Mistake my friend of my friend via. Sarah no kwesa no pano. Anopano wo kwa wo no na yi down no kwhwe. Na mo fi school bay. Na nyamu bi no mama. Aha, nso be hwa mo. Me so me hwa mo bo mo ka atombo. Say school fees no wa wo se papa etua miensa. Nya botre. Wo se papa no tua miensa, wo tua ba ko me bo. Okay. Ana say atwap money ne so na menim say ebia e makura. But o say anopa no enkra ne chop money feeding no mbedi wo school no ono wana tua wa say tua canteen et wo de na anwumra na enkra ne bedura enya no hasam na wo but omo ko school a first no mo ko school me na me tua mo lole se ne kan prempren sanete me mo taisi de ko school fees no na me tua omo ko so mo musika nti ade kra sa 5 na me de mo kra no kra say na sa wo mane wo mana e tua school fees se me tua enti papa ne ye bi na sa wo so ye ya ehuna na sa na sa odua na ando no atale se ni mpobo se ni mi entare ne babo anu so e bocho entare ne je meto ami no ko de mo hom meka esense no ko de wo kan ye school atal wo school bibia ma no to mpaboa na bag ono ana to ami de no ko de ho a eka na atal ne so to no atanu mi tele yin ho sesia first me to me discover and some ko ta atare a anko from material bi mo na no akay selection Mpɔtɔ wutie. Ka first so mene netin na nkwara no. Odi Sunday se wa sha atala. Mi am yo kwa so mo se. Yan ka first asem. Se nkwara no hwana sha mo ntade. Se me so atare. Wo sha mo ntade. Wo sha atare. Ada dwatwa Sara nya botre. Ada dwatwa ode ntade ko man nkwara ne yada bai. Oh. Eyi. Easter ya lonko. Ada ni Easter ya. Ye bro nya ntade ni Easter ntade fie ntade no. Wo fa na to ma wo. Me meliska. Aye 2 million meta mo. Ami ya. Me ka say atotala mama fameda so bitie na me kasa so me amako ukrom atata wonu we chonto ntadi sika me dabe na 2 million dabe na 2 million Sarah 2 million dabe na tisa no mam frat up 2 million dabe na wode dabe na this 2 million ko 2 million
ye ka se di akira asam no ye beto so e wo form monum da be de twa to de 2 million ko ye da be eche to yi mo find last month ya no chacho 2 million so fan ton ta de man ko mo to ta na ko hwe papa e bi on pon mo akalo obwa ewa form abusia ha ya kuma 87.9 FM akuma mu nsam dwumadie ana yeguso ayede suma na omo se adwuma na omo ye nye Etikaristic Ventures Zahara Messia ne G capsules na nakua momram na omo nsore na momra na nakua momram na Sarah ne kunu mpejam ex husband ne ex wife mo sore Karistic Ventures Zahara Messia Zahara G capsules Zahara Man capsules na Hindi Herbal Mixture na Zahara Messia no ani Zahara G no ba ko ye nsuo ba ko ye topa ye wodi nsuo no a na da memene topa ye na kyese atimi aboa o wo mo aso kan se wa abomedo eti eba ne sa no a ena de na na fantina na ebeka ma ye yize fantina wa abomedo kyese wajiminsem ahu na ne sofo yi kura no ne sofo yi ahu ne sofo yi kan ni nyina na sofo kai awala sofo kai ante ade na je onu akasa wanti asem no eye koshin oye koshini fanti ni kasa oye koshini ana je se oboleta oboleta no je se transfer okay mama me tamba ko oboleta see ele papa from fonti ele dem say wow Samo Zahara Messia no ewo ho pa ti obi ampe binom na Zahara Man capsules no be ma wadro no fa ho to so na wani mu ase wo mpam da afa Hindi Herbal Mixture malaria dokoro wa eno ana benom typhoid ne diabetes Hindi Herbal Mixture 0248569335 waje unsem ahu wa ba wodo 0248569335 na tawe ahum Kovi organic tiger nut powder tadwe wo mo hatayam ne kama wo se pebidi na afa bi fra wonuane mo aduane nye wadrom eno ane sa no pa wo so de ensuo de safra na ebo efa ko di paduam aduane bia wodi bia no betimi asabi agum tadwe powder nti wotimi sare ne sa obenya vitamins ene minerals nyina ewom eboa ma wo digestive system no eboa adwuma kama fe wo sugar no pressure no etesom afen so kura no sa wonya bi enonom anasa wodi beda bia no a wo akono nkate ate akwa kire no eboa pa ma bibia ko ye ma ne mema nyina da obi abetumi edi Kovi organic tiger nut powder ne ebi 0200777277 0200777277 3p garlic mixture garlic enko a no ma twene kama dia gutuom ya chese omde habanya vitamins ni minerals ashe mu made aka hom eboa immune system no emane jana na shom afedia wa pressure wadura betime do ho atoso enonom wa kese amana broso anagu nsuo ntenta bia de bebre ena nei 3p garlic mixture ba ye esi ano kwan etumba so ba ya de adane da fa ye waduro aduro bia woda so bia so wobetime ade aka ho na wanom 0248928824 0248928824 Alaska Star Enterprise Ghana's #1 original wallpaper center eniama papa wo krom mo de abrochira ba Ghana Germany Canada Spain USA France Italy Denmark and Sweden urban wallpapers guy colors designs ubenya bia fe bed sheets blank curtains wa original curtains bar airport chemicals waterproof chemicals niama ne de dosh many more eti bomodiane fo ni chem Alaska Kumasi Ado Mrs Anoche Plaza Prudential Bank Danwa Emom 0554114878 0554114878 Daiwood Herbal Hospital apeja ene mema ni sikanopi eti bomode gas na se mema men kan kira mo se toda se ye mama ho na homache ye sode ne ekopra ne so kane no na mo da mpa so na be sheet ne se mo so sa na mo workshop apeja bo canopy sa no a ya na wo mo kwan do mo pa nti bomode sa wo ye bema wo be si canopy ni bie na na kwa azomo mama waka wasembia ho de meka wo nwinwi na na kwa kai na sembi ya bende ya be da so de eja etimi nko da bi da ba sa choose system danka ajina fa ko as attention na kakra
Sanatis, left hand, right hand. Yeah, zombie, zombie. Yeah, remember Queen. Say I'm not condom. Condom say. Yeah, condom say. The wedding now call not done in any kakra no or who had no yet show no butua. Was so trying to for not any chubby. I would have a hospital. That would 360. Bema, Waba, Bomani, Pebenefa to see Yadia say ointment and also our papa. I fed I would have a Mr. Malaria, then a number 20 minute day, Mawansa and Kebi 0244886437 0244886437 Kovi Ashanti Marathon. Ah, ye tumrika entibetu bie. Wona wo wana se ne ne mframa ene hwa utimi tumrika kwanya ne niem. October boss me dey atoso enso. Ye se bra ba che okrache powers. Eye 24 na na beko bi. Oh, un se obi wo adoma chede. Obi ade na adoma chede. Mpacho da bi ebi dey mrikatu. Ene ebi so de ye ha mentina. Na me chire chire wo. I put it to you so beko bi. Mrika no. Huh? Na me bonnet ball. Na fe you come me can yes. Last year no me do wo machine kakran. Wo di adama na de chire. O me de chire. Say wo ba tan kasi. Me baba ma ba se wo. Ene ma hem. This yom so on person wo di o mo achie. This yom so on person wo di achire. Wo be di animu. Me ni animu. Aha we me di achire na ye o mu duru animu sa na. Na ma gina nche be me di a wache. Me ya na to license an ya no. Oh bako. Some of them yes, it's a little baby. I'm a honey, imagine a baby, not just watching. Media watching. Wait, maybe walk or ban or watch a walk. Watch a walk. No, I was on person. Walk on walk. Now, your courier or Baba Yaras posted. One person no chassis, and person will be medicated. Pastor Julius. Dabi o ya be kwa nwa ya sani be sister be kwa nwa. I want no ko bi no ba be sia mo. Sa Julius free head school mo no sanity. Pastor Julius. Aja. Oh, ama sabo so. Ono so ya san go timi tumi ka. Ah, kwa no san go. Sa wo de bo so me ba mami a. Sa me na me jojo me chiri nkase nyina de a. Sa we de me na medu o mo anim kan. Ene America so de jai. Abasa na ko happen na to na ade ne hwehwehwe na dan e ba hwe ne ma se ma hwe na na kwa otu ne ma be hu ne ma mo hwe ne ma pa ahu enti adwuma ku a America to nyina sire na so eye Covid Vanyo Company Limited ye kan sa ma wani enya obebre eye Covid Ashanti Marathon eye Covid Organic Tiger Nut Powder. Woman penny for na so yasna. Yade ebana OA Travel and Tour ekurem. Midima for Herbal Clinic Dr. Tam da so waka ho bi. Afa Joy V Travel for Foods and Estate Agency. One more eka home. Top Choco Chocolate Spread, Flora Tissues, National Sports Authority, Afe Traffic Studios, Wamunina Eka Home, and the Kovi Ashanti Marathon, the Ebashumona Media Partners, TV3, Onya TV, and Afe3news.com. Nana Kia Kwaba, Bibi Abako, Awala Wuye. Okay. It's fine. Okay. Yeah, me funny die. I'm alright to fine. Hey, asambesio awala na se wakasa ho ye she dan ko ye papa nana ana de abra you maba hey ajimensem na we de so fu di na jiba we de nkie ni manka so ye ma so fu ejina ase ha na we de asem we de nkie ye de abono so fu hwese de ekono was boy me na me kono mo de me ba ama nsem we efodie no obia wo mu bidi obia me say aware no wo ware wi na wunye yo emu hawo no e che fried rice ho ne ma ngo na tese chese wo ware fa ba bia bi wo wale obia bi o wo wale obia bi o obia se wo ya busuani die nko a na adamfo kura wo wale ni bi ka ho adamfo
o ware ni bia sa aka ho eti se ehɔ no na wani anna hɔ a ubenya nsɛm bebree na mame nka ncha warefoɔ sɛ aware no ne kwa awa ensɛm so gugum ɛtɔ da bi awarefoɔ no secret egumu no enya asɛm ketewa secret ne sɛ ɛtɔ da bi a ɔbaa ne bɛrima no moyɛ maase mo yɛ ɔmo o ɔbaa bɛyɛ bɛrima deɛ bɛrima bɛyɛ bɛrima so ɔdeɛ mo mienu nyina moyɛ ɔmo a ɛyɛ mo mienu ɛno yɛ secret empie wunua ba yɛyɛ ɔmo wɔ hɔ ɛno so empie secret na ebi no asi etimi twa ɔmo yɛ twa ɔmo wuku ne wukunu ne oyere ne wukunu mo mienu mo hyɛ dɛm na mo twa ɔmo nanso ɛhɔ no empie enti na mesi aware ne kwan wa secret egum so dɔɔso akrɔmfo mienu ɛyɛ awarefoɔ ɔmo tumi yɛ nneɛma bebree hyɛ dɛm nti ada ɔmo bɛbɛfu no kwasia no nya krɔmfoɔ wo yɛ krɔmfoɔ wo na awia wei na secret ne pie nneɛma awarefoɔ yɛ ɛnyɛ nsɛm ketewa nanso ne nyinaa wɔ aware yam enti yɛ de sie nsɛm bi wɔ hɔ a awarefoɔ mfa mpia abɔnten ma meka because nneɛma bi wɔ hɔ a waase de yɛ ɛya yɛ mfa mpie meka ɛyɛ wo yere na ne ba bɛka enti ɛmaa no e mu nkama no ntum wɔ dɛm to wano daneka nsɛm bi wɔ hɔ a yɛ mpia abɔnten ma meka ɛtɔ da bi a yɛtumi yɛ wutumu sɛ yes wo yɛ wakuman wo yɛ wo kurai wo yɛ wadanfi wo yɛ wo maame no wo yɛ waase no wo ne ukuru na ɔka bi kyerɛ na so aka bi akyerɛ no ɛno yɛ ba abɔnten bɛka yɛn kɔ maame no hɔ nkɔka because ɔbɛfa ɛyaw ɛwɔ ne mu enti waase no yɛsɛ bi wɔ ha sɛ maase yɛ me maame yes ɔyɛ wo maame na mmom de obetumi ayɛ wo maame no wontumi nyɛ waase saa ɔmfa nkyɛ wo da ɔbɛka ama na sitire sɛ ne bɛn ne ka saa asɛm yi kyerɛ ne maame o aka wante mo ko wɔ dan ma wie ɛdeɛ bɛ bie mu a wo wɔ ba wo wareyɛ nsɛm yi a ɛkɔ nyinaa so yɛ mate ɛna mekaayɛ mate ɛna mekaayɛ wo maame na oni aware anim no deɛ bɛma yi kan oni aware anim mo wo nan na ntɔkwa bi wɔ wo sɛ na mote kama ɛdeɛ ne yɛte kama na maame baa mu obi aso wɔ maame bɛma wɔte wɔ maame wo wɔ baa wo so wɔ maame ɔdo so kɔse saa ne maame mu bɛgu wo so anka bɛyɛ yie aka wo so wani nka eti ha ne nyinaa no yɛ wade ne nyansa mu mese sɛ wogya wo nyansa ɛwɔ aseɛ hɔ na wo bɛ ware deɛ ne wo haw because nneɛma bi wɔ ha obi koraa hyɛ da bɛsɔ mo hwɛ wo ne wo kunu no ɔhyɛ da bɛhwɛ nneɛma mu kakra nkumafo tumi ba nsew mu tumi ba enuabɛma mu tumi ba obi tumi ba enamfo tumi ba enuane ho wo bo sɛ saa nneɛma ne nyinaa yare fefa ho paste ho koraa warefo tumi ko paste student ɛna nnuama mo ba yɛ ɛna pesi ma ntɔ 3 days asa na wɔ mo ko ho wɔ dem ne nyinaa ka ho bi ɛma asa ne nyinaa ka awade ne ho bi eti saa nnuama ne nyinaa sɛ ba mu na mo ensua nyansa wɔ hɔ a ɛha adwene na adeɛ wei deɛ maami yɛsrɛ yɛ maame nom yɛsrɛ mo awade no makɔ mo die o ɛma no so kɔ mo wɔ mo so deɛ na ɛyɛ mo mmoa wɔ mo ɛnyɛ sɛ mo kɔhwiri kɔtene ha baabi ɔka anya ɛyɛ me hu sɛ bɛrima wɔ dɛm na onim sɛ ɔne ne yere ne wɔ dɛm na wagyeagya nneɔma agu fam na nneɔma agu hɔ onim sɛ wɔne ne yere hwɛ bia nya hwee anane pacha agu atetam mmienu atɛsɛtɛsɛ akyɛ mmienu bɔdɔbɔdɔbɔdɔbɔdɔbɔdɔbɔdɔm ɛna agu fam adeɛ no yɛso mu anamoa yɛso mu anamoa ahwie agu adogozogozogo ya efere nipa bi ebi wɔ ha emfere but ebi wɔ ha efere na se ye nenam ye wura dam a ye wuro ye hu nyina ne de kyerɛ ye kunu no ene ne bogom sogom dogom ya je go ye tia ho de omo huru bi atwo ni nyina nanka ni atwo nyina wo mu na ehunu
ye jaine sa ebi okra ne de toma kakra gu so na wo so na ko ebo adonko wo so na wo so se trogwa ye de fufu asi trogo so wa za ye wo kra na ne mo mre ye wo asi trogo so aba ti wo na no ne se wo so sa ni nyina ya de kire na mama yi de yi wo so na dam na ebo adonko akuro de ndon se bo James na dru ni kotodwe ni nyina ya ama wa hu niema be hu ya right ene mo so hu ni ya yesu ye hu niema obi ani si ya say yes ya damu awarofo ayoma yetumi ye ya saisa bibia yetumi ye anu na otumi pega wodofo nsa ba ko na de atale woto ho na wajem etubo ani ma ya ni dam bi ni ani kwa ye secret empie aye kwa utumi tam o draw so no na wo de ahye wo kuluti na ha ni tem na ha tem na wo awro na wo sere eye ni gi a awarefo eye ne sa nyoma nyina wo na mum 10 person bekamu a enkankan wasi be hu wode ja aya na ehaw aya na very yen fan chire sa e yo obi dia si wa hu ye story bi wa ha papa ne se na ni nua ba be hunu na dagem ha no ofere ye nanim guase onu kro ye ni nua no nanim guase eye sa mama bi bebre fere wo mo ho ama bebre fere wo mo ho enti sa no ye mpiepie so sa de no ana de hu kra ne se anadwo wo ne yere ako awarefo won tokwa bi wo ho mo ko eye normal obi akubi ano de yakọ saa no ne yewia ne ehose kom ni abopono num obonse kom mu bohu ane de ataso mia yakọ saa ntokwa ne nyina wie no me de jame na fo wasopọ na yewe na fo obonse silence ehokom ya de ji ade ya ade that ya yentumi nya ayisa aha o pesa ade aye now ya yesha na ubonse tokona so wapa ubehu ehokom na asewu de nani tokurom o hesitas hedi yan atumi ana so kondo media me sana bia bi wa na ya na hesitas hesitas bi wo ha dwene ha dwene se mu kosra maamefo mu beso ye fe ni gie na mum nyama bi wo ha mu tutu ne so yie kakra mayen ade we nka ye simple ye de ade o se mu ko ba bia mu pacho ama wo ka se nka ba men pa na aseche na me pesa me hwa de se ye no kura se maame ne ye sa se wo hunu waka ensem ne bi wo ha ba men waka woje tumu aha de me pa na asam ne se ensem bi wo ha waka eti aha no wadru no nti woje atum na nka wapa achew eti maame nka de ba biem enkola num na wo mu o watere wase bebre enum ene wo mu o wo de ba kwa baji num esensia sese kwa na woko sese mama yukra no omu hia wa na ebusa wo mayese because omu mpetwe ka adoso amomu nti omu ne omu papa ne omu maame tie ni gie nko a eti maame we ye ya asem bai akama ne mpache no no ano no ye beka asem yukra nka sa na ye beka no wanye ni ye na ase ne wo eni onsem bi wo ha ye nka nkire ya ase ye se ya ase ani mu efere eti nsem bi wo ha ye nko ni straight sanka wo beka ye ka no nyansem no wa nyansem ye de wo ho we ye maame no ye ne di wo matam da bia nanso wa ase wo de ye nya na sa ase wani mu efere se si wa sore na mumienu nyina aka mo ho obom di hey asem we mo yesa na mu sefie nti yesra wo mo omumra fom kola ni nti ye wo bebre anke ye beka bebre wo ho anke ye beka mistakes ni bebre wo ho ye beka nanso yesra wo mo
ye do Nyankopon hata we sira wo nkwala ne nti nkwala nnum nti omomra fom na asem ye nya adwobre ba bia bibia akose bia no emra fom na first amote no na obi anya accounts ene hwese pen ne paper da so da so ne ade a no oba ma hu se de o si hwemma wa chro ne ade ne nyina ne wa chro we si wu kume pe ochina asem nti yesra wo momra fom na efie enyo yesra papa memra wo 87.9 no kura ba ko pew mama nchia mini aba 24 cm ha nyina onna ye hima sister penny okay na na mi so chi pocho nchia okakra ye ka wotie wo hwe ye nyano me wo mu gu anim asipa mu gu 24 anim asipa papa et enye wo mu nyina mami ye besre no saniba we na ware agua next time ne baba ni nya bibie wa ye de nyame din sra mami we ontwe no mfiri Akoma FM 87. o baba ko penti di ai enti wa na ne beda enti no se wo baaye no ene aye no operation wo na ne da ne o baba ko penti di ai onko anu wo ba ko po mu ko aware wo besra wo ba wo besra wa bekanta unim sa dan no so ye ba kope yen kan kire nsufuo bi ama nsufuo bi wo mu mama hwe ema no mo ware wi a na maame ene mo ne kwaso bebre o wo huna de kura maame for aso mo kwa na wa bada be ma ne maame de oni abada ye bi na wa maame panyi wo tia ka kire wase maame se wo ya nyen wo ya hya wo ni mfi adai dia nkwa dia nkwa nti dada mo mienu mu hia ya ye nkwala mienu ho ye wo baba no baba ma ho ade enti na mo nsre dia nkwa na asi dia nkwa se wo BBC pa se enko betimi adwen se wo betimi agina aka kire wase ba se ni ho fi no ma me no ma mu no kura ma mu no ba ko pe kura me kwa se me ka kire no nukura bia ni adamfo ma mu no ba kokora oh to that extent say wo to atom krama wase ba se ne ho fi eno fo anu twitwiri fom yan ka nukura nkire wo baba ko penti di ai enti yan chi wo ba chi wo ba ma we wanya bi kura no wa ma nkola nu wase atre enka fo woni to aka ma mre nkola nya ba ma ne dia o se sa na mo kondia enya ne dia wo maami wo nkwala ne yawo dia BBC fio se sia wo ama wo nim fantifo amamre BBC fio se sia ho ma sebi nyame mfa sam papa yi ntofo ade a papa yi nuanom ni na busuanfo de be ye maami wo ma no baka so mini mumbe president yes me am ka kire asa nyo mu ma aso dabi they will deal with you me papa to for me say asenye ni nuanom me so afọ aso mu nim ye adaka yakoto aba na me so asori bai no de nsa ni mi adaka nim eyi mpragu wo oba wo won na efunu no me say sister tie se na bia o efunu no dadwa wo ono wate die efunu feelings hey wala me sister so ya pa no so de no se mpam ncho won fa funu ye ko 87.9 dakara bia mo fa ye ko so enti anya bia no wa ma nkwala num ye sra ma me dwene wona nanom ho se se wagu aware no wo da wagu no aya wo na wagu no nyo omu be ma ne se ma me na akasa kan wo se ahyase na ntisa eye den wura ma no wagu no wura ma no wagu nti next time wo ba no konya be ma bie wa ma me tena ukuru ho no nwa na ware so when you matured enough to marry a man in court yes raw Akoma FM 87.9 na onya na sundwe na ensonu bi ha adwen toto obi ba ba ma ana motete ni sa me ka kire mi tumi abema ne fo ma ne ma we ma pressure me dan so ne ma ye ne ma ne ma eye ne ma
onyini yem bia se so betumi no hwe nkwala de na ho de betumi ya wonye fi se mu mienu na mu we unti meso aka ne wu ono nkwa no so tete woni ye nsa we na 50-50 na cha se 5 na nsan na je 10 obaje 9 ama na wi yo ai belated happy birthday nkoma midwife bi wo boase Abigail Mrs. Atase nyame onhwa no na onye ne kese pa enti belated happy birthday Abigail ama aware nya dru se ya no ehun se asai ya na ya ne ho asmanye inkonso aye unkoso na ene de age me nsem o if I was me sorry be me hu de chese ma me nam so onya na ase ya obedi ni juma nkasa ye nko na esi e de be nko ada na ma ase ye nko ana ye wo eyi me de too much mami o me mama me worry me mama kro ni me fie wensi hoda omba me nana obi ansi fie hoda unya asam mfre no onfiu eno onim se won kwa na akọ no ọkọ ne de no obi ambetna ne de ho me hu ye sanka e bi efie ne kra so e 2 bedroom apartment bi mpa ene ma se betna ho ase at least obehwe ne ba kanya hwe na single room de wo beje aboso sese na o ba so won sa mbago be me jojo ne ho eyi ne ne na japade ya to so kra se o e bi amere kra be ba ma na ni be bo so a afrefre nyoma ba aso na abehu na aso hu ye nka obeya na na ye koka se wa no den ne se de wasi asore be mini ni wo se wa frɛ wanyan wa ba obeyi enye wo de enu nti wo ne na etwe nye be ye na bi na aba no yo wan fa ne be yibo nsam so ndo nye nsam ya wo gina ha no ma enne ye kwa ye pesa nko power chew no nsam ya wo ka kire no be ma ono ne wo ba awo na wo ba ne lady we on lady wan hwe ya Sarah wan hwe ya ne maame no o de ne be kwa sa de na ba because that's all supporting ne maame ne too much or supporting ne maame ne too much niam bi o ho no ma wo maame hu ne di bresa o ye o maame be ma ne ye wukunu ma ne mfa ni die bi ese bi ama okunu se de okunu ne de because me hu ne se umbu no nto no so umbu simple wo ase no umbu be ma na wo pese ono so bu wo sorry gina ha ka che be ma ne se o ye anyan o ye benfo ese ma o kan fa mi ntimi nka bi ne maame hu fi ono awo be ma ma o ne oba awo numa ma ne maame hu fi na we ko ba wa no wo ne okunu anya ntokwa wa dem nyese wanka bi ankyere no o kan no no so ka bi kyerɛ o ti kan nke wo se kwa abati no do ne maame moja nyunu no mu ono nko hu nya ata so be fa fon afre ne maame abo ne maame so amane eye ma yesusu nya ye ho se ye nkwa na ye nipa yesusu nya se de ye nkwa na me papa de mesre no ya ba nyina me de na me pe na asem se na ne ye ka no oya ade a ogitum ade we de me kan we manka ba wo de yebusa no o se da bi wo de bibia da bi wo se wo per 1000 na no kan 5 o maame na gigi na mu se 10 nti wo ko ye no o maame a ho ka che o se 10 nti wo so abetena woni mu kuna wo asem o kan ye asem o kan metia me hwe ne pa wo se minim se wunya enso magi na chese eye ni da ho bone na wo ye e na wo nya ewura 5 na kan no me mesre papa yi opena somdwe a 5 no onye de obetini o ma ne 5 no na sumunyo no no ba bi obekọ no 5 eye ofe ugina ha ka che okunu kohwini e na den e na agina ha ba ma o ne wadada e na wa won kura num kohwini na wo de wa hu so ye kohwini e na akọfa ye me de e ma de ye nyansa dodo na de ebekọ Meda say quick credit investment ma besia ho dwofa Ghana card na number yi wo mo de ne de nhye no emu go papa collateral sembia enim eti bomoden na pe Ghana card na frame 0596920833 0596920833 na sasha de subiem sa sesia de wonu se ukra 10 Ghana cedis ya ene Raffle Coast Limited esibetwa na abedi ene wonu ma Raffle no aye simple kra what the 10 Ghana equity 3 bedroom house eti bomodia na chese bomoden so be pe 10 cedis no na de atwa bie afi so kra no wonu mo se bosumi bia awie ye wo betumi ade ka de Suzuki ese de be ka yi bi wo bedi bi pa mo ani agem dial star 365 star 224 hash star 365 star
224 hash and I say star 789 star 224 hash. Try 10 cities na be pa. I'm also when near Jim 0303 255 707 0303 255 707. Sankofa natural spices didi ye bibia aye natural sankofa nene de wodwa so a ene wo bia wo ye aduane a wo ye guy na ne bie na pomodi ho asem ehia ne bia no wo de sankofa natural spices ene aduane 0555603143 0555603143 wo frepe dudu bia wo pe bia wo nsa ebeka Dani Herbal and Trading Center ema Dani Herbal Mixture fetu malaria say afa wi anu anum Dani Ton Herbal Mixture e mojadrom Dani Herbal capsules ye de tusi yade ase mema nko adie Dani Herbal ointment miatie ya e disrasra de ema ya onyina ye de tu ase Dani Prostate O capsules bema prostrate nsem no bomani pe bia nefa ehso anom Dani Pharma ana Dani Herbal and Trading Center ene drei wo mo ade abadwa so na so be hu on macha kwan e wo Ashtown emrom one more eben Dani Pharma 0244364651 0244364651 na ye bi wa aguna saman wase bra na spiritual problem ni nyina wonhwe enhwa no emfama watena nanka ufrachiri na eba baabi a wo bedenti no eya wo se ye mekwa hene ne meda na ye bi si bra enam se wunti free accommodation e wo ho no ma wo ba benya baabi ada na wo no matimi ahwe kama 0243 134535 0243134535 ahomano yebie atumbudin baby akasa frame Baba Eba na udin baby akasa frame na ko ba sun jenga o so tell kama okay na agogo so go ya kase na kakra me kale se ni obale no ye bo wa kakra Argentina asema bana wuni ni America na asendia be mani be keye so wa Emo na se mo ka yi ni na ba da so se se ba se ni na ye no pre enjo ba na ba so se se asema no wa na se me no plana se ya ne so de ko do ma e mani bi ti ya ti wa ya be ha ti when they after school fees but akola o ko school wa ko wu ti ni na ikati je wo je wo ta bi ni wu na wo je na wo ye no je wu bi so wo je no kwa ne na be mani je wa ye ni ya je be ne kani ni we ya ye nya ta de me nya de be boy oba me freno o ye ni ka se mu yi na ti so ka sa yi so a ya de be boy fa be da say we di baby akasa 0322498035 0322498035 we di baby akasa frame bring food di some kwame okay taw yentio the me kan say ma me no de oni ne bane ya no afokwan mu send awon no se mete ya se ni ba no si kama de no wo phone ono no ma me na hwa de no asem die to be na de amma wo ba ko na ba hwe ya no e wo da wa ma ko da ba se ma me mun tinu fu na ba we gure na wa to ni akwan ka ba ka san chen de ono ya ono mo am kwala no so da chi e ba e wo se ma ya fu si ba ma wo profit ba ba ti ya profit ni na ni ya bi to gwa wo ndia me mka chi ba ma za port mo fa ma me no fu si de obibi ya fa ma na ma na de e ko tinam madasi na se wodi ni ba bi akasa frame from Frank me ka si sabroni okay me pa chu wa sama oba no ni ma me no e de ye be ma no o entwaye na simbia obeka bia no ege no kore wo de no kore dia ono de wo hwe ne bo wo so wo hwe ne bakama wo so wo hwe no ti se wo no mpe ni bi na wo di 5 million no na wo de koye dia ne ma be ma fufure dia na ta wo de ye dia ne ma nkura no ko na di be ma no wo tia ta ave kura ma no ta wo tia wo ma bai o mo jimi pa okay wodi baby akasa frame Majina Boko in South Africa. Okay. Ewie me ya ho ma bra bo mi sin bebia. Wo mo fa ho na ma ye kwa wa ya me ni bi se Santia. Wo mo ga wa ya ye chabo ye no. Wo ma me pe ni mo asede. Wo ko se ba. Awa kwa te ko ma me bia ye se. Na so bibia ba o ba ne ni ku pontem. Na fa wa ye ni ko na nkenye ya sede. Bebi obedi ka she na ye ntu ye sansen kola wo. Eya na ya nkola ndebesi na bet na agu eri ma se ya ebe na santini be ko wale fanti enka se
ɛhɔ deɛ ɛbɛnkɔ mesra apakyɛw ama yɛ nyina yɛyɛ nyinaa ne ɛte saa ɛmo ɔmo nkɔka mbɛka yɛn na abaayɛ no nto ne ho fo no daakye hia ɔnto ne ho fo paa na bɛrima no yane mboa no na ɔma ne ɔbaa bɛma no akoma tɔ ne dase wodi baabi akasa frɛ ɛfrɛ me boahema okay maame ka ne sɛ sista Sala ɔma ne nyɛ ne dɛsɛ ne maame ka na kyɛ ne maame na abɛgu na wareɛ papa no nko ɔpɛ ne yere sɛ wɔ sɛ ɔne ne yere toɔ na asɛm bi ani wɔ mo nsɛm ɛti sɛ wɔdi ne maame sɛ wɔtie ne kunu no asɛm a sɛ ɔmo ware kama nti na ma papa no ɔbɔɔ maame no bɛyie no ɛfiri sɛ papa no wɔnim sɛ maame no amma wɔ ɔma wareɛ mu a ɛka wareɛ no ka na asɛm bi ani nti sika no wɔnkyi ne ho fo ɛnyɛ saa deɛ wɔyɛ deɛ ɛnyɛ kuru kura nware eti wɔnhwɛ na no kasa yie ne wɔnhwɛ ne ho yie ne maame ne na abɛbi na ware maame ne wɔnhwɛ ne ho bible sɛ ɛna mɛgya mɛgya ne yɛ na ɔkɔbɛsa ne kuru eti wɔnhwɛ ne ho ma akɔra ne nya na ware ne wɔnhwɛ ne ma na no asi dase wodi baabi akasa hello mama ani atimu no ọbaapa maame ntia prọfẹsẹ na maame ntia bẹẹ small bit so clear former president ase nsọ ni akwaraa no yẹ na ɛyɛ me nwanwa sɛ awade o motumi awu no mu paa sɛ ɛyɛ a momyɛ nka no korɛ nkyerɛ yɛ nua no mo mpantefoɔ meyɛ sɔle saa me mewale bi sɛ asɛ mpantefoɔ sɛ nti na asantefoɔ mpɛ sɛ obiara bɛkɔ akɔ wale mpanteni no ɔmo maame no ha adwene papa mpantefoɔ maame no ɔmo yɛ yɛsrɛ wadi a yɛnyɛ tribalism ne dabi afidie so na woka nti yɛsrɛ twe san na ɛkyerɛ wadwene nkɔ wala maame nkɔ manim na de awtwe de maame ti wɔyɛ a wɔyɛ ɛha adwene ɔte ase ɔwɔ akɔla no ni kwan sɛ asese ba me nim sɛ de bɛɛ ma ne bɛka yɛ no ɛfa sɛ de maame ne ka no ɛna wɔbɛtetɛ me ne ne India asɛm na aba sɛ bi ɛnyɛ ho nkurobo na ne yɛ pɛsɛ yɛ de ba wate ase ba ni kwan sɛ bi asɛ awadie ni mu no maame no ba yɛ no na sei ɛna sɛ ne ba no so ta maame na ti saa ba me kwa de no ɔka sɛ wɔntimi 5 cities na mka de school ni kan wo ba not to say ohwe school no ba wɔka na wɔtwe deɛ me fan sɛ Saturday Sunday ba mami yɛsrɛw ni abotrɛ na me sɛ saa mele de awadeɛ na gu ba nkwala ne hwɛ mu no ma bɛrima ne nya somdwe na wɔnhwɛ ɔnana no na nanam no mu yɛ yi a wo ne wo ma mu na mu bɛdi deɛ do yɛ bɛrima deɛ yɛ ne yɛ yɛ sa hɔ hu yɛnya bia ne bi so yɛ so meda mo se yɛda se pa wodi ba bia ka sɛ frɛ alo mame bɛrima na awurade na sɛ yɛ nkama tafo yɛ ho ade mo masa mete wo nka kyerɛ sɛ biribi abɔkɔ maame nyame na dɔm yɛ ho yɛ paa na ɛnsɛm ha o maame ɛnsɛm ɔbɛtɛn ɔdaworo ma mesɔ maame ɔdaworo ma wɔdeɛ kasɛ bi kafa sɛ ɔdɔba ɛna akɔ awadeɛ ɔdaworo ma wɔdeɛ deɛ woyɛ deɛ ɔmpɛ sɛ ɔba no de bibi papa bɛbɛ fie wɔmmerɛ wo hwee kora no sɛ bi kafa sɛ wɔbɛmba nanam mɔ kasɛ bi wode wo sɔpɔto bɛsɔpɔto sɛ ɛyɛ o sɛ nyɛ o wokɔyɛ bɛfa so a kɔbɛ sɔpɔto biara ka awade no bɛ ama afane mmienu nyinaa tuma hwɛ ba no te sɛ deɛ wode wɔbɛgyina mfimfini maame wɔdaworo ma ada wopɛ sɛ wɔ nko a sɔgu w'anom sae sɛbi wofiri mu a woba no na wobɛso wɔnayɛ o ɛnso sɛ neɛ woyɛ wo ma mu pɛ sɛ woba no sɛbi na wodeɛ ɛsɛ yeɛ maame nsɛm ha ɔba nwa mepaakyɛ yɛfrɛ me nana adeade mekasɛ fi mu aboabigya hello na mitio mekasɛ fi aboabigya ɔba ahema ma nana afɔ nko adwuma yɛbia tom si yɛ hotio maame sɛ asɛm no maka sɛ mebi maame no bebree ne hɛ ɔbaa no ankasa soso no sɛ wonim sɛ wofi wo kunu a ɔho wɔsoso sua kasa wosua awadeɛ mu nyansa awadeɛ mu nimdeɛ ɔbaa no ankasa no ɔno asoso yɛ mistake bebree monsusu mbio maame no sɛ wo maame no na ayɛ mistake a wososo a woso wɔ awade ase ɛdeɛ baade na ɛsɛ woyɛ sɛ wobɛbi wɔ kwahwɛ deɛ neyɛ a woyɛ kyerɛ ɛwɔ hɔ no mu woka kyerɛw sɛ wo nsesa ɛnyɛ maame no ɔbaa no ade ne suban last call atau baby akase friend udin yaba ofa kwata ni masomo kufi ase no tanko ni yaba ofutuo na me de mama me ne baba no sebio enkola wo abusuafo miedu ntem na sento kwanto ya ebe de no obenhia bi go betimi akọ be ma ne nten wo akọ gya baba we enkola no nte se abusuafo mu ntrase no nka kuma efem ebegafo no mu siesie se ya sunje bebe fie na tuma mentwene ntokwa die nyi ni sa wade ne kura na nye yie kura on betimi atro mu ahwe o ma no
Omunya do muto cheche no muntrase. Say, midinde amasa wa Sarpong na nakuya koko Evangelist Samuel Mensa Pastor Julius Naba Bapa Kwasua Sikapa an. Ye nyina de kabo mu ene ye de akoma mu nsam ye de so mo producer. Eye Ishmael Haywood na ya da ma hwe ye e wo Facebook no esom. Marcos enan so na dwumade ni nyina da. Esi Augustine Abaidu ye da sepa se da bia osiesie homa ye ho ye fe na yetimi edition no ebesom etiefo sabrei Ghana nyina sports asanteman asanse agye tomo Akoma sports ena yede etwa so ebusua pani Samia Champon Pepe Suarez Serwaa woni e ka ho producer Emmanuel Owuso Little wamo de ba e de abesomo